so. Papa beka no kan for chire. No ka phones to. And I can tell so no want me. Want me hwe me ana ma wo ensinyi se no so enye ne dia. Enti wonji. Wo kope ni pakron. Enye ne dia. Wo se enye ne dia. Na enti abrante no. Your friend is saying your friend Yaya. Yaya, wo ye di adwuma. Pacho hwa abobo ya. Adirita. Akoma FM 87.9. Okay, Ochi Prajia wono ankasa otehene. Ranksa oti Sawaba. Enti ushia no afibe mu na wushia Yakubu. Enye afikura. Second complainant no your friend Yaya meboa. Okay. Ushia no bosumi be mu afibe mu. Menu no nya afisa. Enti menu no ya share 1 month no na follow 1 month na mo ye fasting no minim fasting kro enti last year na we share no ana FM 87.9 Kumasi ubetu mama ubetumi akasa wonu na enda enti kasa breben chiruya ya etwemu ya ye chiruya no etwemu na sama na we share no na chiruya no sister chiruya no mo ye no boso beben ya fa no fasting no kra no buso we be ya fa ni say 8 months mo na okay 8 months mu ne we na che say afi we mu na wo shia yaya meboa ono so mo bisana na osimi nu ya ja ya buru 1 year kra yin so enye buru 1 year okay enti ade na wo na wo ye adwuma be ana na wo ko school no shia Debi miton ade wo dwom wo to de ade ti uto ti wo dwom okay nti ekwa be so na afa so shia no kire ye mu mpacho like biditi onu de wofa obi nema dropping ena de bia oba no otum ne kasaksa no oso to opeme na oji mi number eno anu oji wo number okay nti ehine fa na ode wo kro sise o se wo penu na wo na wo ko ni fie ana wonu na baba bia wo tada kro we ba mi fie na edu ko tada kro na ma ko no hospital wono timi ba wo fie ade wa wo han dan there be ase oba no ofenya bonti 87.9 but ono woni wan na tie mini nana na tie onana wanya fie pacho ye bie wa no onana wanya fie be sen onana anya fie be sen but wanyini okay nti eya eture bia wono nana na dadan ba ko enti be ma no wa be shamo dem order wono nana dem order debi nti wana na wo ko ne ho wo boy no no ana se dakoro pe ene woni wo hia ye debi minu no ya tina che kakra wo jidi wo se dakoro pe ya tina boy no o se dakoro pe na woni wo hia ye 87.9 enye dakoro na hia ye ansa na wo ba be hunu yaya no na wo ni boy foforo bia ho debi oboa mama mani abre me se wo boa ansa na wo ba be hunu yaya no boy ben ena na wo ne ne tie me obi ntie sa o like first no de me obi ntie sa ono oji mi number no ena me no hold prep ma di obi echibio me say wo ne yaya e wo ho no be ma ben boy ben ena na wo before obeba boy ma ben na wo ne ne twempra no ye be DNA enti me bisa wo no ye be ye DNA enti kan no kre no de ache ansa na minu no be hia no ache sen wo ne ba ku ni ja ye na di sen ansa na wo ne we e be hia pacho minu ba ku no order an kre 3 months kra na minu no ya hia bio na minu do hia ye na wo free wo no wo hwe hu ni say wo braba wanya wo menses ansa na wo kwa kofa be ma foforo ani o mae mae asa na akwa hunu yaya wona wo menses mae okay enti na wo na nanim se wo na yaya ene wo pacho de mi na wo ne prachi ni na wo na ehunu da enti wo kwa yaya nso ho a wan na ehu se wo ba abrante ne ho ya wo betumi adi adanse se yaya ka se one na da ba ko a wo boa esansa ne ye ta ehunu no ewo ho mpredudu sei enti wukọ ho a hwan mo na na wo yaya fie ho a na wo mu hu wo
Omo fe nde ukọ bia wo de omo pia bontisa. Ada ya wo ko tambe. Ya wo ko tambe. Oda bi de mi ko ebi 7 kwana 8. Nti wo bia ehunu wo fie oda. Ukọ omo nyina wo de. 7 8 ada wo mo ya nkokọ. No matimi ada ntem sa ma me. Omo pia bontisa. Me say wo mo ya nkokọ no matimi ada ntem nti da kokra ni wa. 87.9 Kumasi. Omo mpie abontisa. Ebi omo ye adwuma omo baranda mo. Omo ye adwuma wo mo baranda obi ni wo ba abontene. Obi ato fence wara hye ne dan na wo hye mu no mu. Sister. Now. Obi ato wo ne na ehia wo say wo nyima boso me say. Pacho mi ko 9 months. Wo ko 9 months 20 and when you feel saying 26 years. Wan kwan kwato obi a wo fie woda because wo kwa anajo 87.9 sie no wode wo sie anasa anajo na wo no machia ni pakoni wo fie no gate no dia ha nti wan na woni mu no fie ho minu ohan dan ana ye na busua fie ebia ono wo ase obe ware ye no no ko ha isa dem no isa ni yiri no onu kwa ne o obe ware ye na che se yaya wa ware na onu ni yiri no ajai obua onu ne yiri wo ho ni yiri kura ne ma bi o ne dem no na che se wonya awade se ne yiri ne ma wode mu na che se wonya na che se wonya awade yaya na ka che so wonya awade ne ma nyina no like o ma paki ne ma munye besan ono ana hye da akekere wo ba de ma egu ba shit mu abode po ahye ba bi se ba ya wo suspect anaso wo megya se wo megya na hu no wo se wo ne ne yire na gya ya bosomi se ni omo so o ma che dia ma mi no sa date no ena na ne ma da so wo ne dem nti wo ma e mo tiri nko na do ma se wo o se ne ba no mo 3 mo ye 3 wo mo da tebe omo na na ho okay enti omo de ebra wo ka se wo nyima wo bo na mane no wo bo ya mane no de na wo ka he wo ka ya satam no de wo ka no kure wo mi na na ho o ka no kure sen sti se satam na mi yari ye no e na wo bisa mi man ka no kure nkyere no ni nyina wo nim e na wo ka mi na na se ni se na mi na ka se o shude e na no de won kan hwi sti se nye ni dia amma ye ko ye love no na ye hwa e na ye ko ye no e na wo bisa obi omu area no se ye fa no fast no month we how many months na person can say 8 months ni to 8 months ye ko ye scan so ye ye na mu say 8 months 1 week ni e na wo si o no dia want me can say enye ni dia obehwe me no mawo no ma e bibia se ye dia ni enye ni dia woka ni dia wo si mi na mi betua se enye ni dia obe fanisa mebo ena woka se odi o ko hwe no bo kan kire no ma mi se ni si woka ya na o sa ko kan kire mi se 2 days wo frɛ mi o so no on pini se eni dia on jibio me se ebra ewuwu sa onyemo no ya wo ka kire yaya no na wanya boso me sen satam de busumi baako na busumi baako enu wajitu mu ena ukoko hu no onana debi satam no de busumi baako no obisa mi no ena misi o debi minam nyina na ye mia ama no ma duro sisa de beye to beye no a ena mankan kan chiro bia mankan obia no ena mi ba fie o ena ebube wu se minyum ena misi de wo bisa me anu misi de be nyanyi na say yaya bisa wo ase yenyi nsan ya na wo bi na bisa ye satam no de wo nyam bisa me epie ye no omo bisa nkrofo na ebisa ena misi de be nyanyi nsem to nyanyi chem no se na mesua akan kire mi se minyum ena misi de be nyanyi se to yo ho ena mi na frame se ni so ma kan chen se minyu ma kan hwi nkyere no e na mi papa ji sa boy no 7.9 FM and midweek wukuada oboade ne dom hey
and then so what the achaye ane tache madaba dwemu na mojadi enwu afrisania na ninyina da eye adom adom bi ena so yenso enu nti sabre ye de asida eni kabia ene de matwedi amponya nkrompo na ene awia yi de mede ma wo ne se tie ni ye pa na hye ne nso eto de bia eya na ye de ye ho etoto obi ne ho ena asumesi no okọ jame na asumesi no okọ kan jame eni ade but me say popcorns are prepared in the same pan under the same heat with the same oil, but they don't pop at the same time. Don't compare yourself to others and don't be jealous of those ahead of you. Your time is coming. Brofuni nyina ne say bro yellow ya chino popcorn ye de ni ma ne popcorn ye ni mi twi din wo ba ba chi a wo de anwa na wo de agu silver ni mu na anwa na ye hye wo hwie popcorn ni nyina gu ma the same time na wonum ni nyina wo pan kro no amu ni nyina wo anwa kro no amu the same heat and ebo popcorn ni nyina na enso so ebi pop jabi ebi ba mu ejabi ebi ba mu ejabi enti no ebi kura ntumi kura na ye nkyere enso yere wadawro ma emfa wo ho entoto obi ne ho enye wo bi ho anwoye a se wakọ wanim na wakọ nanim esene wo bre eba no si abompre nu dakoro bi dia bo anopa na bi nso de abo anwumre medase medin ade Maa Akos na dwumadie no eye Akoma mu nsem ewa Akoma 87.9 FM ebodonko onua TV ede betum Facebook na yaw wo bo adwuma papa odi atum wo amame o se ya Akoma 87.9 FM anti follow like page no ja comment no wo ho na bo modi aso obe share dia amame YouTube no ya Akoma 879 subscribe and me notification bell no so every so you get notified share ma for so into me enya bi na wonom enhwe Free FM 97.5 ewo tachi man na chese wo mo makado so pa Triforce Enterprise mu nyina so mu candia phones and accessories wo wadum abronsan bi ase wonom so atonton phones so hu akade nyina da sabre ya make say wo mo so hwe pa ajese bibia atumi ayekama na kwa koko wa ha Evangelist Sabio Mensa ewa ha Pastor Julius Naba ewa ha enafei sikapa obaya ewa ha sansura Ishmael Hewood ebo mi chidom ni adontene as producer na yawo ede ye ko social media ye guso kaimo manager see ye put in more effort ntino manager mate see akra ne de no ye put in more effort because time no ye apa ho nyame nka ho no mo ho ban ewo baabi bia se woti adwuma yi ase na wotsema edema ayafo wotsema because so ye bad time eye papa wo ye kunu wo ye bibia onyame enhira obabia wo bia no wani so ade hunu nyame ma ne mra mu sa emfa ma oni nyina ye celebrate ye success together nyame enhira. Okay yankwa na fei ye ne ye maame bi ane ye wura bi enkodi enkomo ewa ha abapa won say the sister tay no chese mani abre enti me mpedwokote bete monyo dabi mani nye ho wadawro ma ansa na obi befa ka wo bedru ha no na chese nani abre o ya medi agro meboa osoro boa no yoboa no ho oboa ho an maboa wadawro ma why okay within but you from Akoso Apokuya yo my name Akoso Apokuya na ofri hene ne baaye but you me frijache plam so okay songo me pacho be 1 month ni na me de masem be dan mo starting for kra
me pa cho me nua me papa ba ye fe na kua bedu papa na wo nan na ba ku frim te aka me ensanti aka me ni machiri ba e na wono nso ene ne de wo ho no nko a papa ni jai koko na me papa te ase na me call nche o ka kire me se wo asase mi yenu ba ko wo sahwi e na ba ko kuku enti kuku sahwi ho no mo de no wono no ye nka bedu ni nua enti ni nua be ma ne ye afu na nche e na bla no yare ebo na odi wuye nti enu achi na bedu no call me papa no ho no mo se ohia sika no de akoye na ade nti papa ma ni sika no papa se oni sika sese waye mre o ntimi nya adwuma nya sika ma no nti ba papa ne se wo hye na ma ne de asase na e wo sahwini ma no wode ma no akoton ye na wo se wode kwa abruchiru so wode koye minim de no wode koye nti papa ka kire me se eno de ye nka ho se eno ye ono ne nua e na we susumi ni me nua nti nyame ya aduma wode ama abununi se abununi no eye na safuo ni ye ya se wo wo se wote ase o minim nua no yenko kofa eno e wo kuku enti papa no me firi nche no ma nko ho biem e na me te se papa na wu enu achi na me call ho no ese me call na efuo no kwa de me papa wura na him ti efuo no ho asem kwa de ma nko ka na yibia ti akire na mani ba me ho so se da bi me papa kan se akire me nti e wo se bi didie papa kan ye nachi ampa ye kwa papa na busua ho no e de koto obo no mo se ye nokore papa na asem o kan o nyina ya awe na che se e wo se ye kɔ ne ye kɔkɔhwe afu na omo se afu na kwa akodi ye nua ne papa ba ne nsem nti gisi ye kɔhwehwɛ no ye di frinfie num ne ya hwehwɛ na ye hu no nti akire na omo se asem na okuko ma hemfie e na kire se ye nso me pa cho engineer semra ha ne ye se kasa no wo fom pa Facebook de no omo nte ne papa pa cho ben kwa yo to aso a nti me ko ya me ye ko bisa papa no ase wo na busua mu na ye se no kore wo se ye hwehwɛ ye nua no ye di mfie num ni ahwehwɛ ye nua ne ba bia ye kwa ne hwɛ suni wo ho wo so oni na fuura number de wo hwɛ da chi ma e kali kokko ne so oni afuura number na me se enti betima ya yi se mum ye no na ode afu na hye mo sam muni ne number enti besi da na mo de phone no kra asika afa phone so ana se mo na di nkomo e se de ko mu aye ko mu ahe se nya ade se papa sister ne se onfa number no obi anfa number ne ma me ni menua no enti ye de asem ne kwa hemfie ko samane e ko saman no e na omo frɛ no eno kra be se boso me achi ansa na wo ba e kwa asem no so kukuo man hene ne di asem no ye bone na omo se bedu ne se papa ne de afuo no eche no enti no ono de oni obi ani ade che nti kukuo man hene ka che se ontimi ni asem ne biem nti ye fa nko ba bia ye pe ena se ye yi yani ahemfie ho no kasa ne nyam nso na yakɔ ɛhɔ no mama saa afi koko last year koko no motie no sika ne nyina ahemfie na omokora no na yenka asɛm ne wi kopem se yeka asɛm ne wi yeka asɛm ne wi sika ya omboa no tu hɔ no nyina no omo saa atam de ma ye nua ne se onye ye de ba ha no mokora se yakɔ bosom wi ya wo se onyi ne ho adi ene ye de abedan mu nti madawroma de mo etimi aya aboa yenya ye nsa beka afuo no ana ye bekɔ mokɔ akɔkyan ma obi anya ne de ne de asomdua ba ena me de bae madawroma yo na afuo no e wo hene fa me fa cha okuko masase so okay kukuom ade na wodɔ wo so eburo ade koko me fa cha ekoko okay mu ankasa mu de mani akɔhwɛ afuo no me fa cha me ni menu yakɔ be mpre nan kora eye acres sen mfa cha na eye 14 acres nti omu che mu abununi ne chefa 7 acres okay it is say 7 acres na e was mo anuafo no mutumi che okay me pa che wo papa wi no e wo mfie san oh me papa tama me ko ho no a me akire ya meti si wawu na si wawu be se 5 years eko wo ko ho a ikire yi wo ti se wawuo na je se bra wo papa wi ya kura wa hunu da bi adan satam na fon ye komo na me nso na me nko ho no mo hyew nti ama manti information bia kopem se me papa no ena na ba ako ene nya me number ene wo frɛ me se papa na firi nti me ko na che so ma ye bibia wie nti wo frɛ wo se papa afiri mu no na wo masie no aye yie ana me ba try okay ama no emfie sen na abeto so oh se kura de papa wu ye se bro ayi 15 years e ko 20 years oh okay me pa cho bra wo papa afiri mu no no ma me na chie
Warrior. Me pa cho there bi. No warrior for. No warrior for me ko hu papa no no ne yere. Uko hu no. Na che se nyo no papa na te na yem. Me pa cho there bi. Nti na wo che he. Na me wo me papa me ma me side. Me ma me efri me papa nche no mo se na onye me nua we kura. Nti na ye se okofie ho ne ye kura kakra nti omra ni kurom no omra me wo. Nti bra oba wo ye no. Wansan ankọ me papa nche bi owo ebe fa na che wo wo wie ye na warija ye bai ekoye se sanya ewu na ba mu dia na nkomu nyaye ewu na ba mu na ma o ntam tie okay enti adan na ene when to me sabre ya wo ma me kọ wo na ode wo kọ ye me boa sabre na wo mfie sen oh time ma mani free ya me hu me ma me na me obe 6 years and am di hu se me ma me ni okay ena wo san go back to o papa ho akwahwehwe no so na wanya mfie sai ba cho no se hwan na o papa ho akwahwehwe no na wo mfie sai na me 25 years ti o ma me do ko na wo 6 years ena we did 25 years ena me ko hwehwe ena akwahwehwe wo papa na che say 19 years adan me pa cho se de sie ne se esanse me ma me efri ne nchen ko ye na wa sama back bi mu no enti no ekoba se me kura na minim papa no minim nuane ye nim papa no enti me papa me wo fa bi me papa sa papa me wo fa no ne me ma me firi papa ba ko no ene ma me hu papa na kira akwan se enam no so kura e ma papa no ehu me ma me wale no enti me wo fa no na e ka kira me se ade enti na me papa ebusua wo ho no na me sole amako me hu afiri na me se ofa de minim de wo kan o enti me wo fa no na di mi Akoma me se wa e na ode me koma me papa e wo kam 15 junction ekura bi ase sa me wo fa no kura so wawu be last 2 years said you will say kan se enye wo papa enye wo ma me ne free mu a enka woda so ne wo papa e ware na che se na asem bia ni fie e na wo papa so antimi ama mehwehwe wo kura no ase kopi me se wodi mfie do nkron mfie aduonu num ansa wo kɔ hwɛ no da bi na asem wo ba cho na asem bia no ena wo papa antimi amehwehwe wo ena wo mo pagya so wo ma me abusuafo entumi amfa wankɔ wo papa ho esenya enipa ikra de be intervene ya menyi ni se nka obehunu papa no wawu enti na problem wo ho na problem ni ho na menim de enti a me maame efa na ekodi no o ma ntimi ankyere papa de kyere akwan na wo so wa misa se fie nsia na wusha ba de fie du ba ko du mienu saa ko pema duonu no mu de na wa wanyeni ya wose me papa no kra no na me ka se na me papa ena na ba ko ena ede wo catch o frɛ me ka kyere me se wo kɔ gye me number wo me wo fa wo no ho ena o frɛ me ka kyere me se memra na kokoo na natia ne nanane te ase na o ka ho asɛm no kokoo na ba o ma cha mabuduni na nya ne kyɛfa enti yemra ne mesin konkɔ hwɛ ye de no eno de sa be na papa ewu ai me de me ka taba na papa te ase ho asɛm na me kai papa ne te ase na me kɔ hɔ ne je sɛ na nya me wo fa no kra mpo dia no kure na me nim me papa na umisa ebusua no papa e kyira kwan eno de me ma me sister ma na nkomo ebetimi a kyerɛ papa ne kyira kwan no o ma nka da o ma me ene o papa ne friend saying ba cho papa kwa me free o ma me no o papa ena o ma me nso ba cho no de adwa sewa o mo wo saying o me ni nue woni wonu yi pe o ena wonu ya no so na o ma me kokɔ wo no e wa akura no ase ho wo ba efie ofura akura na se be wo emfa se ho ne village ti awo ne ebe so no o ma ne ba fie so o mra me wo me che se o free o papa ho kɔ ye kɔ wo no wo kɔ no wanyem nyo o ba cha ne wanyem na che se me ba ne so okay se wo kra na ye de wo kɔ no wanya fie nsia yi a wo atumi ama ya nche wo papa kyira kwane ya kɔpem aduonu num ene ye wonu yi de yam se kojo to cry many cry Akoma 87.9 FM na fe Onua TV me pa cho sa afe na won so wanya ye hwe ye wo Onua TV a ye ka wo se Akoma mu nsam dwumade no eno a na wo hwe no medin de Maa Akos na sene so say Free FM 97.5 wonom afa no water ma candy phones and accessories wonom ewo adum Triforce Enterprise so television no eda Onua womo so ehwe wa Dominic Pizza Fan Club GHD for UK nyina so enei womo ebo ye chidom papa okay enti wonya akwan enya ho
ebe share wo papa animu the one no wo sabre na ne tipens wo no wanya be mfie san oh me ko hu me papa na be 90 years die papa wonyini wani ko hunu wo papa edi kan na wanya wo papa anya san 90 years enfie duokoron yo ma me monitor fan kire wo no ma afie wo hwe ayeye nua ba ya wo hai ne din dia akosua pokua wani ne nua ba ma na enam na wo masem nyina ene se wo mo papa afiri mu na woja won sase ene mfuo na efuo no wo sister pani agiri nyina kenten so wo se ono na wo mo papa ede ema no ansa na owuo nti woni anuafo no ni hweyeche obi afa ne we no ono nko a emfa eye efuo no na ye sister ye ayeka na asem ni din e de akua bedu na akua bedu na asem den akua bedu asem den mesimunyai ewiase mi hu obi a na asem wodin se akua bedu da minyantie nani wasem na mi hu obi asabia so asabia nya ado na ni brade te se akua bedu da adan edoso adan wunu ya nom ya bonu abo was chese wadi atohweseni no ani mo se ma wo fa ne number mani pa bebre bi ada e wasase so na menim yodi na ade ba ye mpawu kanuado na ye na asase da wo janya eni mu emu niema wasesa abo wo bobo aha nti no ne tofa bonu ano no e na afa me ne no me bisa no okay enti wo ba ye no wo be hu no wo papa de din kan me and you say na ho sitie twafoni ne kakra kire ye eje suin wo suin wo ba mo e de na si me ba cho tama me koto me papa no kwase me papa suin e ma me nsumi so bi na ya anigye asa ya reho said ye manyina dro na me nim me papa da enti me ko ya kura me papa frɛ me a pokuya wo de me to ne papa enti wo ye o se agya me se wo fa was I don't know me frɛ on wa just wo fa na me se papa me ba wi ase me frɛ obi papa da enti no me wo fa me na me no ma tra enti na asa enu na aka ma adwene eche kakra ba bosom yansa na ene me tuto yi me koto wo no omo je me fɛ so one me se wa one di me ma me papa echi ena me se wa ma me you no omo je me fɛ so no me tena ka me di 1 year e wo ho no ansa na me 1 year na je se wo fro na papa nya enfie wo ha 100 years me di 1 year ena me di free ho no ma me ba nti me ba ye na wo se nka me sa akọ na ma adwene se free me ho so me ye ma adwene se papa ikura asanyam ne net na nti no me de mekọ de me ye mekọ saa na che se ma ansa anko ho no ma papa no e di free mo okay wo kọ no wa ware me ba cho de na ma wo na wa wo ba na wonya ware enti wo tena ho 1 year no wo sa akọ back to makura no a na wo ne wo ma me abusuafo ti no na me ma me abusuafo ndie omo ho no de se bia omo na tete yintie omo nkyanya na me che se ho na wo sa akọ ye dabi enye ho na wo sa akọ ye ukọ baby fofra na akọbọ wo bra me ba try me betena me kuro okay na sabre no wo ba so ansa anko papa ho biem me ba try de eju ko tena ho 1 year no e de adwuma na papa de wo ye enkomo ben no ne wodi ye na japade ben no ka se me ba ma ye obone se me no ma me wo ye no wo ko ye no mentumi amehwehwe wo akira kwan ya enti me ne hwe bad me di we eja wo adansefuo nie krata da so nie me firi mu a wo de a me da se Maa Akos me pa cho me papa eno na me kai se eho no na obeyi tum sa asase na ye mienu enuafo no so ye yakoye mienu ma me mienu na ye mane me ni menue e na menua bedu no so ne nua enti eno no na bedu ne nua na ye wo ye koko no ama na ba just bedu no wo nua wo mu no free ma me ba ono enti no woka ne ho na no ne ye afuo no emu ana ne ba ne yare ye be ma ne ye mpanimfo pa chan nti emu ana ne ba be ma ne yare ye e na wodi free mu asase na koda mpan saa tam na papa ho odi ntumi nye e na o se o enu achi no kwa na opo bi da amanabu no wo ye ya no wonya nti eda ho no mo na menua badu ba ne ho no mo se o pesika de aso ne sika so akọ abruchiro so de ye police enu die me papa ne kan enti no oba ese wo ma ne sika na wo se oni bi wano anim se na ho odina asa ontimi nya adwuma mo wano ene wo se ne saa de onfa saa asase ne ma no no onkoto no fa so ne sika so
papa ne te ne ho ase na odi asase ne ma no eno na meka se me kwa papa ne ka asaache no ka se asase ne ye miinu ba ko no badu ne beje ye no enti kukuo mu de no se abuno ni ne ye na se ba wonche na ne chefa no meni menua ne ye mra mefa na me se wa wo ho na ne ma miinu ka ho me se wa wan pepre ne ho kro no kra ne ka se me papa se omo ye ni enko sa asase ne ho na se da chi bia onu woni omienu ba ko betimi afim se ba so mi nyina so kon so aha nti asema mekan Maa Akos enya ade bi eye kukuo ma ade me papa busua ni nyina da omonim adeja na oye krata bi to so de ma wana se eye ano me ba cho wanya krata because no onim se abusua ni nim se enya ade se eye mpepere ho ade ana se eye abusua saase na abusua ni bi aba print no papa ne de wanya krata e na wanka ba asem okan na ne mesewa ene ne ma mienu e wo ho no mesewa no kra ne ba panyi e number e wa ha se wo se e ba ni ya kana wo se because se wa de ene abusua de ene yenim ni obewu agabie enti sabre no kra ne senko tumi to ne nsa de friend ne ba pani eye akua badu kra ma ne betra mu bia at least anka beboa no wonu ni hoyi de na monsoso mu wo ba bi na bia wonu anso na hwe papa yi ade se wa hwe yi obegya kenten so te se de wa yi ba hwe mu de me se wa na se badu make badu no badu me ne me ni na dukadaya lukadaya so ne dukadaya ne ye me papa no me no anano kra me bisa me papa abusua wo ko ho na se ya wo ko hu se badu ana akote se badu so ma papa me se me papa na akra ka chem no me no na no me no anko otumi se wo papa e ma ne ton ayi na saase bi se won fa sika ne ma no ntu kwan se ayire so no asasem na yire no so na o pemoa no ene ma ne ko papa ne ho ko ka asase no chira nti asema me kan dia ma enya de se ase me dia ko hye kokom na me dio papa na busua na ya se na why na wo na be betumi afre na busua me pa me papa ayi e wo fa ase panyin okay na papa no wo papa ka asase mu nyina asase we de da mpacho wo di wani kokohwe ka che papa kire me we na me nkohwe ena na me ka na me papa ya me nti na me ka se me papa no enti mi anko nto ko o ka sa me se wa no ene me nko ena me se wa sa atam na o manya yi na oba kuma se ha senti oba ye no anche ena me free ho no o se ene me nkomra ntire mu bi ene ho me nkomra ntire mu ni na akosi se wa ntumi ankohwe ya simple because ya wo chire mu aba no e ba be se wa ntumi ankohwe ana me bo enti wo papa se me de ade a chimawo ade no enie e wo kukuom eye mienu wonu ya maton ba akwa ma nti wani ya ode na wo so ode wani kohwe but wo ankohwe sa kwapem se wo di free wo papa nchen na wo koye na wo free mu no kra din fie san yansa na ayi akosua wo ba ho papa free mu di ache edi se anya se ne ya yete ha ye wo edi se yansa na wo bi ebenya o number afre wo abo wa mania mpacho be 3 years 3 years okay and na 3 years no ebo wa mania no so edi sen ansa na wo ko eho eno no de na me ko me se wa mo nche na kokuo ni de na me mpa ho asem ni di entia ni nyina ye se ya de ade ma papa na ode ade ne ma wo no wa free mu enti sa bra kra so ye bia na wo se wanum biti ase ma wo twen akwa ma wo nyina awu ansa na waka se papa de maame na dansini kura awu ana 87.9 me ba cho eno na de odi be papa de no me ko ne hono mo me ni me nua yi ko ne hono mo se mo fatias na asem o ka kire me no se ye no kore afuo no e wo ho aba o makoche na afuo na kodi ye nua badu ho nti ye nkwa hwe badu mra ye ko bia wo se ye nkwa hwe ye nua ne mra ye nua no so hwehwe na ni nya no nti abusu apanyin na odi ade no ye ko no so se won ko fa ye won ko kire asase no na baabi a se no mbesi on beche no ono wase afuo na kodi ye nua no nti ye nkwa ye nua no ho ye nkwa hwe ne mra ye nua so ye hwehwe na ye hu no nti predidro fie bebrebe ya mode tena ho asa mutra na moyi anya bia mokwan ne ese munua no wose na bia nti waton adi because enye papa enye busua de o na wunua na age aboso nti no bibia wone ho nti mokoye ne yeso yo akua badu ese ne dia akosua esi efe ne akua badu se ne dia nti no waton kamo na obi nso age na bia wode ese ne fie na nka akobubu fie na to agu se efie no ya de asasere ma se ye kwa na waton dia se ne
emra kwa na kede ne be fa so o de ko fa hene mra kwa so krata we krata we mu che watena so a wadidi so a mu che o say afodi ba ne sem 2012 be ba ne sem 2012 because wo kra menti wase se wo papa wo no papa na tie wonya 19 years first love wo kwa wo na nika se 1 year meja ne wo me ko ye so ma hwe ne biem se phone na anya adwuma me pa che wo na ka so nko ho o ka ko okay waba o ma ya me kwa be na mami udin efreme Isaac o be na Isaac yo pacho na wo so te hene sisi ale me ogoso e wona odu pa mpacho ono o yere na o ma mpacho wa wo say na o miensa ye de nyame ase wa ya de asem ya wo sister ken e de na woni mu fa Akoma FM 87. se de menu ana shase o kan ye no na papa no ne maame no wo akura ina sabre no msena maame ne nyem ina oba yi krum so oba be wo nye maame no o maame me maame nti oba be wo ye no emu ana ofiri mu se mitie mi nua no mpanimfo na so mo kan o msena misa na maame ne free mu nti me sister me maame nua baba akon o ne tete mi sabre no wawo ana ne ba ne no 6 months nti wa abdot so me kan ne ba no nyame me ba why nyame nhira no papa se wotumi etre wo na ode wo ka ne ma ho na wo maame na free mu no bia na be ye aha Akoma 87.9 FM and afi wonu ya TV Akoma mu nsam dwumade no eno ena mede ma wo ne sabre de ma menkwai na menkwafa ye ne ankasa ye Maa Akos adua ya power specialist ene jai me just me nya boni di se pe me yare kura me ho ato sa se yade esuro no be me na yenko me da se maame abusia power branie Dr. Akos adua ya na yade mamo ahan tiawa se yare etetew na yare hawa de obeya ne se obekọ asopiti wakọ akọje ayaresa eno ne yakanfo ama wo se Dr. Akos adua ya adanse amanfo die efa de oye ho no wonso ba obedi adanse ne bi nipa pem ena waba wonye wa yaresa ye wogidie ye se wonso ba ho beto di ama yare no kase machina bre menya no aduro na memfa da bi bra ne bia ba bia woni nam no nya ho ena o yare ne betima hwe wo Dr. Akos adua ya se ye kana asem a munim ne dada kane de na amanfo kora su se jama eye brebuo mu yare nkwa na otumi sa hepatitis ne bi esa se eno na na nipa nyina nim se Dr. Akos adua ya agya baso bo agya waje Ghana de waje West Africa waje Africa ewiase nyina waje eti na bebre nim se no nkwa na ohweda bi nyame adom nim de a nyame de ama maame no ekon kan boro so nti yare bia ha obia ne bra na yenhwewom Kumase Feyase Lake Road yewo adua ya junction ubon se power specialist asopiti kese ya esi honom afi kwabenya ACP Road power bus stop ehwa enna takrade anaje estate ansa na yebedo suko ya fa yare ba ko ne adi hu nkomo no wo de fa ye number yi bibia ni a na wafre na ya hye ne nso se yare na doso ntenye yare bia na ye transisi madu ya ye betumi aka nti number obetumi afre ye kire na wo ne adi nkomo no eye 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 numbers mienu ye didi djuma ubetima afre at any time na nchechembu ya obia no ye de amam and ye hwe ensem bia na nsen etaba Johnson amanfo Johnson tentem onu atie ne na hye no so sen wonum suo udidi na sa wonum suo na udidi a sa wo ye adwuma ede mfifire ebeba emma Johnson ne man tentem esan se ne nyina da ne mfifire ebi da ne agyanan na abese ne ko na emom se wote air condition muti se de ante akwaso ate air condition mu na wonum suo bebre no Johnson de ban tentem ebasa enye yare na emom se
wohu sɛ nsuo no wonum nsuo saa woni aduane a ɛyɛ nsuo deɛ nkwan deɛ na dwonso de ba ntɛntɛm a ɛyɛ yareɛ ebi ɛne sɛ wada anadwo na wosɔre adwonso saa. Number 2 bia na ɛyɛ infection ɛna ma dwonso de ba ntɛntɛm bia ɛyɛ diabetes ɛna ɛma ne ba yɛsrɛ wada ɛba saa tutumirika na bra Dr. Akwaso adua ya hɔ yɛmfa mfidie nhwɛ onipadua mu ne ehu na de kora ɛma dwonso de ba ntɛntɛm no na yɛmmoa wo ɛdi ka sɛ yɛnkora bata ne yɛmiɛnsa na deɛ amanfoɔ ne gye sɛ wɔba Dr. Akwaso adua ya hɔ no ɛdɔɔso bebree ante Akwaso Amerika miɛnsa pɛ deɛ di kan ne sɛ woba Dr. Akwaso adua ya hɔ a wommehu sɛ nipa akyere so bebree because consulting no no sa 9 to da bi ɔno aka ho num ti nipa te sɛ deɛn obi aba wo kɔntɛm enti na ma nipa pɛ sɛ ɔbɛba Akwaso adua ya hɔ nom ne ɛtɔ so mienu sɛ woba maame no nye sika no ne hia no enti no kyɛ sɛ obi te fie na wɔbɔ abubuo na me kɔ yi sika a yɛkɔgye me a na yɛ mesere kɛkɛ sɛ wo ma Akwaso adua ya hɔ enti na wɔkeka deɛ wɔkeka no yɛsrɛ sɛ bra na yɛbɛhwɛ ho bɛtɔ ya ɛka bie ne hɔ a wobɛbɔ bɛboro soɔ wabɛhu sɛ wanante abɔ ka bebrebe nanso Akwaso adua ya hɔ no ɛka na anu saa pani sɛ asɛmpa 8 a maame aba etire wɔ hɔ a yɛmfa kyɛ nhyɛ kotodwe wɔn toro so kakra meto aso no numbers na yɛdidi dwuma no yɛ 0244 54 54 44 44 22 0244 54 54 44 44 22 and 0200 0200 38 38 38 38 31 0200 38 38 38 31 31 na no kwasɛm ne sɛ sese nipa bebree nkotodwe ne wɔn nan agye wɔn akadem ɛkyerɛ sɛ yade a ne din ibrɔfodin ne ya na ɛsoso no ɛyɛ yare ɛha adwen sanse siatika ka nipa bebree gu dem na meka paa kyerɛ wa saa mmere wɔn na akyi ukotodwe usisi akyi na fe wɔn nan ɛyɛ wo ya wodo na asi wɔ no mu a wokɔ enko anokwasɛm ne nipa mmɔbɔ ukokofo no obi gie no kora kokoo no yate kokɔ gi sika no kora wontumi nkɔ mesra obra ye bema wunuro ye ma ubinum na wudi bi wasa so na sɛdeɛ tie biara ahotɔ bɛba mmeretie pɛ esan sɛ duro deɛ sɛ ya na ye duro bɛgye wo so ana ɛyɛ atrema na kotodwe na ɛka kokorɔ pɛ sɛ wo kwa na wotuhwie no tua na mo na bra ye bema wunuro na wudi ye de bɛkyerɛ ma na fe ye de bia wasa so na wo na dwo bɔkɔ nipa wo nan deɛ a mitimi hu sɛ na ɛyɛ ahotɔ nipa wontumi nkɔ ma emu ayia sɛ fatty liver no no kwasɛm nie yaka ho asɛm ka na nipa bre mesi wo de wo na wo yɛ kinyifoɔ paa de bia me ka kyerɛ mesi tua na mo ne bra na sɛ fatty liver na ɛyɛ wo na ma wo yɛ funu mu ayɛ dududu sisi akyi nyina ayɛ de tan na fe wo boya wo ya wo mfenya wo ya edura na dwo a wo nana wo ntumi ni die na wo gi kogu a wo gi bedu a bɛde wada sade na doso wanhwe ya na wakonya cirrhosis anasa wo brɛbo no na wafuno na ahono onsa na sɛ wo mia wona ase na etutum na wo de meso ye kinyifo abra ne yam wodo na sɛ wo konom a ade akyi na wo kɔ agya na so ahwe agya nan nim na hwade wo baka sɛ sɛbe nkwan na yɛyɛ na hɔ na yɛhye bɛsi yɛ ni tan anwanko a sɛ wanhwe ya na anwo ebedi unya say fibroid no kwasɛm ne sɛ emu ya enipa wakɔ awade ye judodododo wusu kɔ ewu ntimi ngo basa fibroid kakraka bi na ayɛ oyɛ mu ma ɛna etu mogya aya na wonnam a woni so nyina biribiri wonfo ayɛ kapu kyɛ sɛ wogye ho anya me de fibroid de sɛ so ne me beto ntia ye beto papa ezan sɛ fibroid ne kompo de ya hye ye mfa kyɛ sɛ ye nkyere ho ne ye mfa nso nya akwadwo tuanamon kidney stones any gas stones no kidney stones no tuanamon fo ani chiri mu wo power na ansa na me story no make am for mo say adua ya heba mixture adua ya sk heba mixture no kwasem ni ese wonto bi abomodin ne tobi esanse wafu na ayere tan no afuru ya wo ya funu ya wo ya hwe osa ya yar bonen wan hwe ebedu nyam wakoka wonum asem kura wa so de fi ana abosom so bisa wo ho papa wo won se dipa bebree adwene yo mo se osa ye wa se be wo ya funu no nko ana ye o ya enti sa akora o osa betimi agegew
na me so be kwa akotwa Canadian ni bi ye frɛ ne photo no say na ye frɛ ne say x-ray photo ye be hura ma wakese kese ne ekita wo da mu nyina be ye ma photo nko a ye be twetwetwe be ka twe say bibie nim san say all sanye photo ana x-ray ana scan agi say endoscopy na wo so call ye no wankasa wo yam wo so wachi wo so bo enti se wudidi akwani ba ni wudidi wie no wafe enipa wodnam ho kire wo wate me nam we me bre ni nyina agina osa so ekura yefunu mu mba aduane ka wano a wafe ebede na wanya hodene nipa bebre osa ye wo mu ma wo mabrabo aye basa na power no ye gina ye na so ani ye gina ye na so wo osenti ya so ye yahwe nipa bebre osa enhira eni nkanfo ya amanfo de maye na nya agro eti saa mre wo buye wo ya wachi ye wo ya wo mfi ye wo ya wo bua no dwa wo chese wo yira why wo didi ya na aduane ne ta wo enko wo yam saa ne de sa na ato ani brebre aye bre se be se ye funa na ye de nam na wa wo gina wo didi aduane ne nko ye funa begu bo de a emwa bo mo de na hwehwe adua ya eske sa pepe na me sa kamfo ma adua ye livoke Awurade Nyankopɔn wo funu mu aye se dontwo obi ka ese se kutu se bam ya funu no mu nko yi o niema bebre na etwifa wani so wo mfe no mfe wudura na dwo a wo na enti wonu madua ya eske no wonu madua ya livoke na yefunu mu behohoro brebo mu behohoro ahoto beba asomdwe nso beba ama wo nso wade ho nsanse se wanhwe yi a wajapade akra beton na ode ahwe ho enso ebia na ya asem kakra bi na hwe adua ya ontiment no wonan na ye wo hya no wonam otutu adura na dwo a wontumi nna no ano wonam na nsawanso agu ha ne wo hem kese niema nkoyie wo hye soso na emu bon niema bebre na etwifo ani so ahwe adua ya ontiment na fa wasa na adura na dwo a woto ho no mabakase ye twitwa waso mesro ya hye ye wo kwabenya e wo nkran pumpuni mantem bra wodi wani akire mu kwabenya na ade ko poku ase no wo firi poku ase ye wo kwabenya sapepepe na wo firi kwabenya so ye wo kwabenya isan se ye wo emfifiri pe me kire ACP road no so wan fa ye ho a wontumi nkoforo interchange no sapepepe na apeso ko kwabenya so wan furu interchange na wontumi me ye ho eni ti mesro kase wo besi wo power bus stop e wo kwabenya ene de kra wo friend power tiawa enna wo bankran wo bakuma senso adua ya junction e wo fi ase wo de ofura putu agya ka ba bibia wo bia wo si mesi wo adua ya junction e wo fi ase enna takrade nso so ye wo anaji estate ye be wo hini ni fie ho no ye ni antamarura bank nso be enna ye ni geti washing bay nso be me pacho ye numbers no 0244 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 another 38 31 0200 38 another 38 and 31 your WhatsApp line now we be twa kompo na wuwi a watwa nsawansa watwa sebe be ma na enya adwuma no ana agye ne ho no wuwi nso a watwa kokobo na enu nso apia bete ho na etu moja no 0555 79 78 0555 79 78 78 nyamenyira mo sanse obi bibi kodi ba bia wonti menye na mo de mo betima agente mo koso ana mo nye sa nyamenyira obi mama Akoma 87.9 FM and afi Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no enoa na wohwe na afi wutie no enche yebeba no little umu ede ne so esanse yembre no eyetia na meni wo wura bi edi nkomo wo phone yi eso na ne wo ka che mene se sika ne doso owa brochire wo se sika ne doso papa intima ko eya mo ne Ghana government eni nkomo mo ne Ghana government eni nkomo na wo mo yare sei no omo mfaka no se edoso ema wona woni bia wo mo ema ebenya yade no menim ni ya metwero koma de metwero ma no a me reply ya asemo ni bibia kadi kadi ye okay
eti benena na wugu so ɛna wo ma me free mu no wo ma me nua ɛna ɛwan na hwɛ wo ma me nua ba ɛna hwɛ wo to asoma me nti me sister no na etete me nti na me wɔ ne nkyɛn ɛwɔ akodie ne nkura bi ebia akodie nkura ne bi ase okay nti ɛhɔ na me kɔ school ewie nti me sister no me wie na ɔde me ba yɛ krom ma me bi sua adwuma nti sɛdeɛ me nua no kan deɛ me na saa bere na menim ho hwee nti ebire bi soe ma me nua no ka kyerɛ me sɛ wakɔ papa no hɔ ama papa no aka asɛm se akyerɛ no ba saa bere na nkwala adwene ɔka yɛ ma mfama adwene ama no eti akyire na ɔfrɛ me ka yɛ sɛ papa no awu na papa no kɔku akɔdi ɛsɛ wa hɔ enti nka me yɛnkɔ na me ka kyerɛ me nua sɛ me nkɔ because of papa no anhwɛ me eti mama mfama adwene ama no nti me adwuma na mesua na m'ani wɔ so sɛ mesua de abɔ me bla nti akyire ya me papa nana no ɛfrɛ me nua no ka yɛ sɛ afu no akɔkɔdi yesita panin ne hɔ nti yɛntu ho anamɔ ansa na mede ma adwene ma ne sɛ ne saa deɛ ne me ne no bɛkɔ yɛ papa no odi adeɛ no hɔ na adeɛ wɔ hɔ biara no wama yɛ hu nti mu ana edidi a yɛde kɔpie kukum ahemfie a ahemfo no ɛso yɛ sɛ mu ntimi nto asɛnni no so ahemfie hɔ nti yɛmfa nkɔ baabi a yɛde bɛkɔ na me nua no kyerɛ ɛfrɛ me bɔ ama ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ba na meka kyerɛ sɛ mate na me nua no bae okay nti wo kra wo deɛ wani ehunu wo papa da na ɛbra wo sister ɛkɔ hwehwɛ wo papa no wanka nkyerɛ wo na me ne no men nti na mo communicate kra na ne yɛ dɛ na mbɛte mo ho nka edura japadeɛ no so no ɛnyɛ kɔmɔ ba de bi ɛkyɛ mo bɛte mo ho nka nti yɛ dɛ na mbɛte mo ho nka ade mo kɔsi a mo sɛ ɔno ba mo kɔ bɔ mpu ne mpu wɔ kagye tia ɔba yɛ krom ɔba bi a na me wɔ no ɔba yɛ krom ɛhɔ no bɛhyia me a ɔno bi di saa no mo krom nti na kyɛ sɛ brank ɔno ba wo papa wɔ no ya wo be hu no at least nke bi a ne nua ketewa no obetumi a convince wo sɛ nya hwe sɛ ne nti wo di abɔmɔde ano yɛ nkɔ papa hɔ na bi aka ɔne baba ma ne ho wo so kra de ne wo hunu wani mu da ɛsɛ wunyini yɛ kra na bre ɛsɛ wo sɛ papa ana na me ne ko papa ko obi ahu na ebusua hu we di akwa me free year banie so wo hunu nti no wo sɛ nka time ma wo kɔ ya no a wo kɔ hunu papa no wo sɛ nka wo kɔ hwɛ onua na fa ne kɔ ɛkɔ kyerɛ wo papa wo ka bia na ɔsɛ deɛ ɔsɛ papa na okay bia wo so ma hwɛ wo papa na kyerɛ sɛ wo sister yɛ na afa mu deɛ bia sɛ nka gya wo bɛtu bibia guo na wo bɛhwɛ wo papa mebo a but wo ama deɛ nti a sɛ na me ka sɛ saa bere na yɛ nkwara adwene nti saa bere na wɔ mfie sɛn wo sister kɔ hu papa na wɔ ka bia no na wɔ mfie sɛn bɛɛ 16 17 nti ne wani afi because na 16 fo nyina bi awo bi yɛ fada yɛ frɛ wɔn papa dada nti saa bere na wani afi but na wodi yaw sɛ wo papa anhwɛ wo nti na go sɛ wo tumi kora saa bere ne kokora bomo no wo kɔ na akɔ bisa no sɛ papa nti die nti na wo yi me ma saa wo abere wo nim sɛ me ma me wo me ankyɛ ne wo wuye wan kwa akɔ bisa no wo ehunu papa anim kɔpem sɛ nkyɛ sɛ ne photo mpa ne wo hunu da me bo ana photo kura wu da me ma me photo ne me papa say e wa so papa ho da ye kura e na wo kire wo se bibi hye ba bi kura nka wu hunu se da ya me su de me me papa ka wu hunu tetefo na bia no wadi kokko bi asa ba bi ase a gold wo mu wa hunu okay na se de wo bumfu wo papa kwaso ma bumfu no ai sɛ na meka sɛ ahyɛ sɛ ne na yɛ nkwara adwene si a yɛ ne fie na yɛhu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no ma na fie bi asisi a wanyin waduru fie hɔ papa te ase nka ebufuo nka wo nkɔ hɔ sɛ dabi sɛ saa bere ne yesu saa bere de nka ɛnyɛ saa nka abɛkɔ nka mɛkɔ oba de bi bɛ yɛ ɛbɛyɛ ɔdɛ oba ɛde bi yɛ wo a ɛbɛyɛ ɔdɛ sɛ ɛyi ɛtɛnia ɛtɛnia bɛyɛ ɔdɛ ɛnse mpani mo yɛ asantefo ana mpacha jo ɛne yɛ to abeyi so ma me yɛkyiri koko a yɛnini ma
So what you papa? I do papa Japan. You go cry in the man. I see. It's what you're not. Now, what sister no? Free some papa when near who no face to face say someone in the shiaba. And you didn't share that of him lies here because the choir he fee. Yes, it is some choir he fee. And or buy him fee where missing many who. When you know. Okay. It's mobile if you want a crew bang or body children and anom. DNT. Watch it, BBR, every one someone. What's it? Was say, you have a pa, Eddie Funa Mao into a near the chick. Me kai say, Nana put the Unibi, not or Jessica too. Santa Mamodia some no coy, Nana Naji, Sicano, lies there could call it tea in Jessica, I wanted to. Dear Nana Jeto, say, Omodi injunction. Young idea, seven could dine an animal, and I'm says a sad year. Omo akua badun to aso enti kokoni nyi hu sika bio nti omo hwa aka 7 nti omo yi ohene ba ko a ye kokali kokoni na ye ne na eko na ode ehwesuni no chefama na ifiru ade no na je akoto ho no ha enti ewi ache na che scan de mamu na wancha amfa ma ye bra obu asem se ontimi nto aseni nso na hemfie ho ti ye mfa nko ba bia ye pe no and was not before say the union be baho na fu no union nsem dada enti ska no o dane ska ma union pani and of nana so enti yanka de kodi enti a was want to mean ya wan chere de enti was want to mean no as was want to mean to aseni ni so ti ye mfa nko so ma wo bia nya bi o say kukuru ni na adini ade ma union badu eni na bibi ho pa Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsem dwumade no eno na wo hwe na fe wutie no wadama se wo nso wo case ni bi ba bia wo bia se wukunu ena nhwe nkoda no se obi de wo ba akoma wo bi ejapade mu asem se ya bi na ekoso a wadawro ma bomodi ada so de be ba Akoma mu nsem dwumade so ye wo Kumasi Asqua ye ne Kumasi City Mall main entrance ene di hwe ne mu bia honhom bi ene woda enti wani fredi wo so bibia mu a na asai wadwuma nye yi wusika sem nyina so aye basa wo de beba Akoma mu nsem e wa Akoma 87.9 FM ena fe Onua TV be ma na hwe nkoda no afa ne bra wo ba bi de ma Akoma be ma bi se nya wo ba bi yes a be ma no wonso aba akora ne ho ka fa ne bra mesrew oba woni ne wo ye no mo jai de se die wo si twon no na so kra yi wa adwen sa akora ne nya odea enti wo pedi ende mesrew adade ende ye de ho ka ne shoot mu a enya asem keto anenso wo di case ne ba Akoma mu nsem so a na e wo se ye die na ye be ye die ne na che ofri wo ba bi wo school na se obi akwanye mo no wo se onye wo betumi de na ba te se de enra Samira edene de ba ye no me pa cho ye production line ye 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 baby I will be a Enkra region baby I will be a mepacho so what ya some ba ya bedi aka there was a lawyer bem or bebem there was a post for ebem no and ye me post ni ba akope na na se case bia wo de betiri yesu bia no say your friend one no so ebeboa ye papa nti there was ye dima police ye de bema police lawyer ye de bema lawyer ye was ye ma doctor for bem ye bema doctor for so abemo na tumi aboa wo de ane se wa ba Kumasi Asqua wo de wo yira kwani a wo se wo ba Kumasi Sports Stadium wo duru ho a wo se wo kwa Asqua Akoma FM ye be kire na ye wie first case na ka second case ne de yensa emra na yemra little omu e de ne so ye de atomonim enene na wo kuada but enye na awotwe ni nyina ye de aka ho asem ye wada ye ko tumfo nti ye tumi aka ho asem nti ena duada no so na ye hulede enu nti ntimi aka ho asem na emom ya wo kuada ene fiada enra enene nti 4 days ene ka ho 4 days ene ye de ka ho asem ye ya 1.5 billion $10,500 ya ye de kwa ya krai surgery ye hole in heart enti ene ye ka kire tie for ya mo wa chichiri ne benche ye se madawro ma munso ye mu na memo ayen na baatan bi nsuru mo eche ne begina wowuo ene nkwankwanta eno ameka kire osena nke wasa akra ne babie na nke ye to aso a yesu me dabere Pastor Julius ma memo
number yi ansa okay na medi nkan aka sɛ obiara wo de bɛbɛ biara no wo a wo pɛsi ye bon wo de ba ye bɛ bon din no kama ska wo de ba ye wo pɛsɛ ye kwa ni nyina ne sɛ wo de bɛ ma yɛn ye bɛ bɔ Maa Akos say obi so ho kra ya na normally because of family issues in here then to pese or the send crowd be mo bi hu se bi a wa send bi sa eno so said your pen no ne be ya ma o pese e be bo din a wo de o send ba ye mo di na o pese e be din a o send ba ya e be bo din na de sese and monyam shebia yes na ya bom pa so ahira wo it's no problem it was 0533 48 77 26 0533 48 77 26 0533 48 77 26 na menkenkan mekan na mabodi no and so at the amount it was 0530 0530 507 849 0530 507 849 mekan into wodi ane se wodi usika na ba pastor ma so wodi ba na ya bodi na je se wo hu se de wodi ba e no nso aba be so ha enti bobo ne fabra de wo bia na ya gi o ye bobo kakra na no eye wa hoden e betumi na wodi aba enye ohye so na nya memenfe so ba de bia de ana meka ne se wo hu nua mobro a Olwade nso hu mobbo na Bible say wa nya ma onua no wa nya ma me du ba bia ya na nyame mfiri soro ensane magia konwa ntena so na nye kukuruku ansa na o kan asema waye du ba yo de fane ma bebre so na wakasa akere etoda wakasa o kasa kere ye ni yedi so a o de tu aba makase mpa de ye mu bebre wo especially Ghana ye Christian country ti mu bebre wo ye kwa so ye bompa no ne ade but u jitum say mpa no wabo bia just why the obeti wa ho de betimi akwankyere sesa wo je ni nyina but ebia na bra so say after mpa no wo ya adoye de ko ba bia nyame ni ewo na adoye no eko break through but bia besisa abre wo nyanye enti ana ye pese ye bua na ne hole in heart ye solve ebia na ye umudie na wo be yie no ebe kaw mpa ebo na chi ama oje ne fa hode aba ye mu bi wa ye ni na kura eba so kan Psalm 91 Bible say bema etunam awiakete when the nim bema obi ato asabre eba so and eba daily nti bia na wo de ya wo ye ma de de ne say ye dwumade awia na ye no ti say bema bi kura na wiem na say eba so a say wo so si de ma umunu nko ano eba de betumi anam so no de aje and yes ade na papa wadama obi anso wo ne problem yes ti de ye kan say sika no wo send dia na ebia wo hawo ebia wo de ye adwuma wo de applications akonnwuma mu a emfa ebia wo de ye yare bi atena wo so a emfa because say ye Priscilla de ma bi no won kran and na o ka say no yare pa ne wo de akoba bia te say wabubu agu wa na sa na ye ne to na koma so ntiska na made abre no so mo fa nkotwa duro and wo yi kakra ma ne mama so mo fa nkọ Sunday o Sunday ya o kan de nyame yama no bu so wo so de ginai e ma sa be na onua TV ye program aseda program yes ama me no ko ho free fie se watumi anante e ko no enua no kra TV no so I don't say there's party and I said bibiasa na party bia no mo bodwa data kase ba won ko yese wo be hwehwe yen no wa be ma ya mo sa asem na ye ka no akokoi na ese ye wa ha nti nyame so ncha de o mo video ma no e de no ye na nke eba be fufu party wa ha eno ye se nko be ba de bio we de ayi mu na anopa ma che no anopa ma che no na o mo ye breakfast program bi me kai pa nti okoho ena o mu busa no se o da bio me hwehwe ma akomo no se o mu ni ha na o mu wokuma ase ena o se ene de me de ba ye ni na o mu eye akora bi edie se ya to se de ye obi die se ye ena me yi kitua bi na mabubu dadem
ɛna me sorry nti nka me ba beka de asi nti omo ya de omo video ni nyina ɛna omo de send nti sabre Mr. nti obi ane ne ha nti Maa Akos say obi wo obi wo how kwa no do feel say obepesa ode ni prayer request kwa beta to say pastor mom mpaye mame na yemfa want to prayer live so kwa mom mpaye ma we will do that just because say what sacrifice say won so di bibi be boa ma ya dina say umu yawe no ye be je sa bro na to ye ho so say yen so be sorry di ama na ye do prayer request na koto aso da ho di ama wa ko say e wade be ye ho nsenche nti ma ye bom mpaye di ama obi bia wo ha obi a wo line so wo ye krado say be send bi di aba ka kuma so obetumi aboa ama holy heart na etumi aya me de wo share adensa yen soro hene ye nyankopon woni ya bankese edoma wo Ghana edoma wo amano ne a etie yen a eda won koma so ode wo mbiri bi beboa me de age umu enkwa holy heart yare 1.5 billion mama erade enye ni penyina ne afiefie mi ma me funya ne betumi age se wo erade obam na wo bam nso nti na wakan ye nuanu bi akoma se omomra meboa ye bom pae so obi wo how ayen kratasem eye yare se pressure cancer diabetes yare bi edu ene obi edi esiwa brabo mu obo umie yi ne yare nti Awurade wo so yi ne yare efiri ho afi nkratasem obi akotena blote nya nkrata akwa nya adwuma wa strong that obi kra poso kuno ho se oye sa doye kakra yi a Awurade fa wa ho akwan so na ye omo nsenkyere ne obi wo Ghana amane awo sem obi akwa ware mfie du no nya awo Awurade bia dom profama sa o mai na obi bia wo hyede mu so na dwo se onhunu ho ano afedi wiase apem se o ya doye de bo umu Awurade bi o so mfensen fama no na hye udie ni onyama ne nka se ampa nya no ye no kwafo na ye betena fidi so asa da wase ya jiudi ye ni se obeye dodo e wo Yesu di mu amen amen nti ya hwe wo sa wo de wo de ebeba ye bebo udi ye bebo iska wo de bai se wo peni sa ye be ye na sa pepepe e de ama wo di ane so wi a obesende wo message e de aba na ya kenkai de ama wo 0533 487726 0533 487726 0533 487726 it was 0530 507 849 0530 507 849 Fabra na fa wo message ka ho na yen kan emfa emma ye hwe wanim se ebenam wo so wo kakra wa so ye tumi edi age ye ba ye nana ene ye wo fancy enkwa ye hindi Zahara Misha energy capsules me pacho bomodia so be ma wonsa akabie Zahara man capsules eka ho hindi heba Misha kan won se bin kura he me bo adro bi go me ne doctor na tena ho ye no kure no kure mako ye nkwa mako medase ewo akonya kese a ode amame ewo platform isui na mede enchia sonko enchia pesi ema ahwefo ene atiefo nyina eben metena sese ya no hu se characteristic nupa na ewodwa so na ye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara man capsules ana hindi haba mixture ye no yimu nkomo ani mu adanse ani mu nkyerɛkyerɛ mu ne de beso mu no do fo nkomo asase ye de ye adu ye frɛ no Zahara Mixture ene Zahara G capsules ana edi kan ewo nkomo twetwan yi mu sa aduro we aye adu a oba ene bema ana enom se uye oba na wo ho na white anase odepoa ene wa betena oba bi wo ho a white anase odepoa atena no so wache wako akwa ohun sisanye bia oba bi wo ho a etimi ma enkekaye nkitinkiti bi eha na dwen etumi so ma ensuo bi egugu na sebi eho nya ni kakra se uye oba na utie me na white anase odepoa ene wa betena no wako uhun sisanye bia o ma oba meseme no tonchia edro baako pe ana beboa eno ane Zahara Mixture ene Zahara G capsules eno ne edura oba onoma o depo bi a eha wadwen white na abestona wo so acha sebi ema wase ho abie kakra no udumaduro na ebeyi ni nyina e de free ho tise na o pe edura ebeboa white na atena wo so acha na oba mesrew kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben uduru ho a wo se wo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uyo ba so na wo ho
na nnam yadeɛ bi te sɛ gonorrhea syphilis anaasɛ chlamydia ɛne wabɛtena ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛba ne saa ɛtumi ma nsansan bi egugu na hemfie hɔ ɛtumi so agyaa no dwonsɔ yɛ ayaw ɛtumi so agyaa no sisi yaleɛ sɛ woyɛ ɔbaa na nnam yareɛ ɛne wabɛtena ɔbaa kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo wodeɛ woduru hɔ a wo se wopɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na 5 years ni wontumi emu nsa 2 years ni wonya menses da ɔbaa bi so wɔ hɔ a onya ne menses na da koro pɛ na atwa ɛba ne saa na ɔhaw pa no nam ɛwɔ na awom sɛ woyɛ ɔbaa na saa wɔ ha wei na wonam mu a kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo woduru hɔ a wo se wopɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na wɔkɔ wura tokorobɔ ne mu mepa kyɛsɛn bɛrima bi wɔ hɔ a mese wafa nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea anaasɛ syphilis anaa chlamydia ɛba ne saa ɛtumi ma ne bɛrima no so te ɛtumi ma ne bɛrima no ɛfɔn ɛtumi ma nsansan bi a mese ɛho nya nika koraa ɛte gu ne bɛrima no ho prɛkɛsɛn bɛrima bi wɔ hɔ a ɛba ne saa mpɛn pii no wobɛn sɛ ne bɛrima mu dwa no na emi bɔ no pɛ obi wɔ hɔ a saa deɛ wei wakoa ntimi nkɔ ayɛ na otimi nya aduru mi mpo sɛ obi mpo na ato na duro bɛrima mesrɛw anya duto ɛyɛ yare na wo yare na aduru papa na wonya nhyiaeɛ ti sɛ woyɛ bɛrima na nnam yareɛ ɛne wabɛtena na ɛwɔ hɔ a nsu fitaa bi afiri bɛrima mu ɛɛba ɛwɔ hɔ a wobɔ sɛ ɔredwonso a na ɔrebrɛ bɛrima bi wɔ hɔ a mesɛ ɔredwonso a na ɔrekyem ɛwɔ hɔ a na dwonso so ɛka ne ntɛntɛm sɛ woyɛ bɛrima na wohu saa nneɛma wei wɔ ho a mese aduro baako pɛ ana meka ho asɛm akyerɛ bɛrima pɛ bi sisi a Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛno ne aduro a bɛrima ɛbɛboa wo infections bia ne nnam yare a asɛ wo so akyɛ no ɛbɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ saa aduro wei ɛsɛ yɛ aduro a ɛboa ɔdɔfoɔ bi a ɔsa pa ɛtete no ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a ondidi yɛ aboe amanehunu no nam mu aduane so pa ɛtɔ ne yam a na amanehunu pa na ohu ɛwɔ hɔ a bɔnsa ne boa no nyinaa ɛhyehyɛ no ɔdɔfoɔ wote saa fa Zahara mixture no ɛne ne G capsules no ɛyɛ wɔ aduro ɛno ne aduro a ɔdɔfoɔ ɛbɛboa wo na saa aduro wei ɛyɛ aduro wɔn so ɔdɔfoɔ no bena ahodoɔ ane yɛde afa mfidiem atwitwi mu ahoɔden no ɛde ayɛ Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules ti sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ na wowɔ weak immune system mepa kyɛsɛn obi wɔ hɔ a ɔyɛ bibi kakra bi a na wabrɛ na ɔtee so ɔnante kakra bi a na amanehunu paa na ohu ɔno nko a de bia ɔbɔnsɛ de bia wayɛ mmerɛ wayɛ no fon yareɛ nketenkete na ɛha no ɔnante kakra bi a na wabrɛ de bia infections na ɛha na dwen ɛkɔ na ba ɔno nko a de bia ɛwa nketenkete 5 years 10 years ni ɔda ho bɔwa ɔdɔfoɔ ɛdura mese ɛbɛboa wo ɛbɛboost immune system no ama wapamuden no akɔ n'anim ɛsi pi ɛsi ta agyina so ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ gyeɛ na mesi ebia na wokɔtɔ aduro no na biribi ɛkyerɛ w'adwene so anaasɛ ɔdɔfoɔ wohia kyerɛkyerɛ mu bi wode afrɛ namba yi namba no so da screen no so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ kɔmɔtwetwe no aduru yɛ aduru a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture na saa aduro wei ɛyɛ aduro a yɛyɛ sɛ yɛde boa obi a malaria fever pa ɛha n'adwen ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛtiridi mmoawa no ɛtete no ɛha n'adwen da bia wobɔnsa n'anum ayɛ nwono da bia wobɔnsa nipadua no ayɛ hyehyehye ɔno nko a n'apɔ so nyinaa ɛyɛ ne ya obia ɛsɔde anopa ahoɔden wɔ hɔ a ne energy level no ɛwɔ soro no wobɔnsa ɔno nko a no wabɔtɔ no wamoa ontimi anya adwuma ɔdɔfoɔ wote saa fa Hindi herbal mixture no ɛyɛ wɔ aduro ɛno ne aduro a ɔdɔfoɔ no ma mesi ebe kenya nipadua no yalie bia ahinta wɔ nipadua no ɛbɛyi no nyinaa ɛde afiri hɔ ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a typhoid fever ɛne na bɛtena ɛtete no wako ohun sesanye bia deɛ ɛtia na teɛ ɔdɔfoɔ
Michelle Bosafa hindi heba mission eye woduru na say duro we esa ye duro a ebo odophobia u sugar level no de bia obe check na ekoso odofo fa hindi heba mission e regulate no odophobia so ha high blood pressure e hanadwe odofo fa hindi heba mission eye woduru enu ni eduru ebeboa kodra store pharmacy shop herbal shop bi eben wo de oduru ho a wo se wo pe hindi heba mission de bia meka entena ho ma yare no enhya wo so emma wonya mobo enka dem ansa no woto anamon ape hindi heba mission ekira kwan enu ni edura onoma ebeboa nipadua no asiesie nipadua no ama opamuden no akonanim odafo nkobotwetwe na duru ya dura ye fe no Zahara man capsules na sa duro we eye dura eye natural herbs a yakeka nubra ahodo abom sia de bua bema bia se uye bema na utie me nenne upememedura nom upememedura eye natural herbs a emfa nsunsuanso bia enkobra odache emfa tipaye bia enkobra emma nipadua no enye sesese a wakoma ebebo kinkima bema mesrawo ene etusu Zahara man capsules sa uye bema na uwo premature ejaculation ene wabetena age waboso bema mesrawo Zahara man capsules ene wadro sa uye bema so na weak erection pa eteteo bema mesrawo Zahara man capsules no enu ni edura ebeboawo bema bi wo ha ehyemuna na adwo eba ne sa na enumguase pa na bema udi gu ye nyina mema ti sa uye bema na otisa na weak erection ene wabetena na teteo hawa adwena bema wadro eye baako pe Zahara man capsules sa uye bema so na sisiyale age waboso bema Zahara man capsules no enu ni edura ebeboawo quadra store pharmacy shop herbal shop bi eben wo se wo pe Zahara man capsules bema uto aduro na benom anopa 2 enumre 2 num toatoa so na abehu samreye bia waye ya twetwe wo bon samrane efra wo ameriti bema wo start se wo num aduro na ebeyi ni nyina e de free ho odafo saje na masini biem 0246 34 83 34 0246 34 83 0248 56 93 35 0248 56 93 35 odafo de bia meka mese bambo atrema eye chen ayaresa bucketma eto for men tena ho emma yale no endo so enrikiu emma wo nyemere ansa no watu anamon ape charistic nupa ye de abedwa so a ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules a uto ado na ode Zahara mixture no ebe mene Zahara G capsules na eboa odophobia boost immune system no amo apomuden na akonanim ene Zahara man capsules a eboa bema bia waye mra ye bɔne nsamrane se wa minute bema ene hindi heba mixture eboa odophobia malaria fever typhoid fever diabetes ene high blood pressure ene na betena odofo ye nupai ya to apete Ghana ha baabia na owa akra okɔ Okaishi drug lane shops na ho ni nyina atombi Ruta Herba Angel Herba Hallo Herba na oba Kumase so a tafofo mu okɔ PFA pharmacy na okɔ Ashtown ene murom ene kewo so a Fred Men's Herba Blessed Require Kwalinak Herba Danny Herba Misty Herba Apidank Herba ho nyina ye nuro no abusu wo ho na oba asafo ewo Kumase fam so a Have May Pharmacy Jab Pharmacy na okɔta krade so a AA Mensa Sir Charles just say nimdia pharmacy shop se wo Ghana ha ba bia odofo me say ye ton aduro no ubowura ho a ubenya ye nupa ne biato na me sha obo se onu maduro na obeya danse no aka se charistic aduro no ye papa me da se mako nya me nshira me nua be ma okwa na admenchi ama Dr. Mo amame aha eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na fe wutie no hye ne nso makasa se wo nso wo how anase wo problem bia bo modern ase wo nso wo de beba Akoma mu nsam dwumadie so se wo ye be ma se wo ye oba obi di wa fa sisi kwan bi so fabra Akoma mu nsam dwumadie so ye wo Kumase askwa ye ne mo no na ehwe enimu wo ba na wo fom kwan ya production line 055 2601529 055 2601529 na what the buy ye bedi actually at the amount. What's the Marco, please? I have sent my money, but I maintain I did not hear my name. Medin Eddie Doku Alberta.
wonyame enhyira papa wodi no a na mabono dina amma asamwa dina nyame onhyira fama nyame 56 ventures wonyame onye okese Samuel Bedu ese wode ne diaba nyame enhyira sanso na Circle Motors Limited obi nso akosende bi nyame enhyira Madeleine Adwo Weda ono nso se akosende ne die aba wonso onyame onye wadom na onhyira Mariama Ibrahim Mariama onyame enhyira James Agri James onyame enhyira AGA 903 Enterprise ono nso so de bi aba nyame enhyira nti kwaso na efabra na ode ba mami message na me hunu se won so wode no aba obi aso wode ne ba na chese yabo wudi no eni sika no ama was 0533 487726 0533 487726 0533 487726 it was 0530 507 849 0530 507 849 what the ba ye bebo wudi no e de ama wo kama na mese wo de ba won so fa kasaguso kan ye hia guso na menim se nyame ebetie o se won so waboa little umu amana nya nkwa no de awuo bia e wo won so abra bomo bia no ebenya enkwa ye kasa wa 25th eye nyame ya dum ochinachi na I don't know say ebedru ochinachi no na ye tumi a raise 1 billion menim say bedru ochinachi ni timi a raise 1 billion ye chira and 24th and then chira menim say nyame tumi ade nyina ye wo a wotie yen share farmer penny bi na penny bi share farmer penny bi na enka wo bia akoma ebia nane de din kan ya wo hwe bra o mame no eba ye na osuo se ne ba no ewuo no ye nhwe bie ya no be surgery no by August mu ayekọ no mka che so mu de ya ba bosumi nkunu we ya mu 9 months we ya bosumi ya ye wo mu ya bosumi we ya ye wo mu ya 25th ye fa akwala ne bra na yesi aye emergency wakai mama na me hu ne amenya me ho o monko bo price ma ye ntia $10,500 1.5 billion mesu metu we mini be me kwafa we he me ye den manye seska me hwe se me bucket we free me nsa menim ni akola na ba be ye de ama me ti na me de abeda o ha no wetie fo se me sra mommoa me na se bebe adru ne de ano aye de me ye hwe enye 25 adru awie akola no so yare na yare so ntimi didi kura me ye no hwe enye mama odi sunsa me hu ne menya me hu ba time me hu ne menya nyame be ye 25th and date 19th 19th across 6 days hey Mesra tiefo mpeni fo mesra mumu me mobo na mumu a me ne me ba we na minti me hwe sa akola ni mfru me nsa mesra mo wa moti me nka mesra mo atiefo mumu me mobo wate na me ni bi a me ka se me confess eska we dia akoye me wo bia nkenye enu ni nka ma ye dada ma me ba ho atono me amokra me bre enye me na me yare nso ni akola na ye no e che se me po na me yare ti mesra tiefo na no ma maybe also suma ne sumbi also ono say ne ba na ye kidney nanso nyame adom ono de onya sika kokoye ne de enti ebra wusuo no ono so te ono akai bra ne ba na okọ hospital momoa me wo bi mesra mo nieme di kura minya nieme di minya bi maka se eska we 1.5 billion mi se me bani ko wu mi nini akola ni ba be yo wi ase mesra tiefo mi bobo ami mi ni akola we mesra mo Akoma FM 87.9 Kumasi. Ade ara hosem kra na ye hia na otwi
wana yankure kufa beni yanzu da na gaji ban samu wani na gaji hannu na bai kai bayana yankure kun danye ni ban yi bari kamar durani yana ga ya mutu yankure wanda kuna jira barin na ku tame ni yankure ku tanye ni o ban da wani ban yin duba kamar yaron ga zai mutu ku ya rasu kuka ji kamar yana ya mutu ku ya ku zama yana ga ban sa mini zai zo yi garinga yankure ku tanye ni sira da fomu me mabawate mi ti mi hwe sa kola ni wo e wo mi se mi ni oba be ya mami o ana oba be ya ma wonso ti mi sira da fo mu me mabo na mo mu akola we mi sira adofo bia wa beti mi ka bia mi sira o ni oni be ba bia o be nya ho hira mo ho mi sira ti fo o sira ti fo support mami. Yes. Hey, Julia. Say we wo ho. Wo o mano bibia nto wo mo. Wo mu nyine drum bani fie so. Maame, eye papa, eye fa seda menyame. Ebia, ya na ya ebi se ye denya ase. Ebi no bre. Ebinu mo bre when you feel saying Ashomanya 22 Akoma FM sinti no sa kwala me abra wasisu abo na okosia nkwanhia mame dako adu si ya me ka wo bai no ya na wususu se we de babia umu adri die wawi ya ya da bai ade na si yanko sada na usua de ba no esu an se situation no akwaya critical or akwaya critical pa ya oxygen assign esi ne so esan se assign essence ne biem 0533 487726 0533 487726 0533 487726 na yemodi ne ma 0538 507849 0538 0530 507849 0530 507849 na Faustina Chey Onyame Enshraw Charles Crine Nyame Enshraw Cynthia Abenya Nyame Enshraw Gina Agbede Onyame Enshraw Juliana Musa Nyame Enshraw Rita Ofori Nyame Enshraw Aisha to Isaka Nyame Enshraw Gifty Edriafo Nyame Enshraw Nyako Eric Frempong Nyame Enshraw Onyame Enkoso Adan na Asam Amasamwa Onyame Enshraw nso me pacho odie bomodia na fa odie bra wo pese ye bo odi a wo de ba wo de message no eka ho a ye bebo odi kama wo hwese de akoda na isu ene ade a eye yawo ena wonemu kasa gu sika no so bompa ye gu sika no so send ne yemfanya akora ketua we nkwa me say eno ayeye ne sane ye pe enipa be 50 ama ye 100 series ye nya nru 50 no but ene de esanse akato na bro yesre mo mo hwe ye ne mo amuche ni wo fidie no mfiri a esanse betimi ayewo ama obumfu yen ama ye hu nya wahi ebetimi ayewo ebetimi ayewo baby ebetumi ayewo nana bi enye bibi no obi anye ni ayiniye enti no wo ye no e ma we itu no no debi enye bibi de bi ayeka
yɛsɛ nyɛ nyafoɔ nko a na wɔatu wɔ mo esikafoɔ manya yadeɛ akɛseɛ nanso so ɛsiane sɛ ebi wɔ hɔ sika no bi wɔ hɔ ɛda no a yɛbɛdiagnose akora ne yɛbɛka kyerɛ sɛ wanya yadeɛ sei no ɛsɛ ɛkyina yɛbɛwɔ se yɛyɛ no a ɔbɛnya sika na yɛn mu sei na bɛtu yɛn a yɛnni bie maame wɔsi wɔn hunu bi da 1.5 billion wɔsi na ne kura hunu bi da na bi atɔ ne nsam da $500 kura bi atɔ ne nsam $500 kura bi atɔ ne nsam na $10,500 ɔkɔfa yɛn ne wɔnya sɛ sika yi de bia meka papa me sɛ wo ba yɛ du kura ne yɛ ka kyerɛ wo sɛ baako bɛwu a baabi a wɔ sɛ wo fa bia no wobɛfa ma wo survive ma saa akɔla no survive no bɛyɛ sɛ baako pɛ bɛ firim n'aka nko batam bi ɔrɔ bɛtena hɔ sɛ ne ba baako pɛ ɛmfirim na nka nkoro na wɔhwɛ maame wonya wo hwee papa wonya wo hwee no wɔte hɔ obiaa ni wɔwɔ du korɔ mpɛ sɛ baako korɔ bɛwu dabi wɔsɛ wɔn na wɔn nwan bebree na baako akɔ adidie na wɔma na wɔnya wɔn mu ɔma ka ne nyinaa wɔn no ɛno na David yɛ ebie no odwanhwɛfoɔ papa no odwanhwɛfoɔ ɔte si mu ɛmoa ne nyinaa aba aka baako wɔanya wɔn mu ɔma ka ne nyinaa hɔ na ɔkɔhwehwɛ baako na yɛ de aba nti ɛba deɛ woyɛ de yɛ a ɛna wei ɛnyɛ nnome bi na aka biribi nanso yɛnti adanseɛ baako me sɛ wodeɛ fa wodeɛ bra wode ba mami hu sɛ wode bi aba wate 0533 487726 0533 487726 0533 487726 send a message na menkai ma Agnes Mensa bonu ode bi aba 0530 507849 0530 507849 0530-507-849. Meba making kind a dinu abenina and in a bushia was say omo the 100 cities ya benti amon payama womo. Yent ebra ye interview by yentia dance here back na onante and famra kosua nefa usika ebra me 100 omo emame 100 cities no more 200 na fe mi nya nipa be ayi mi enum bi no mama me 1000 ena enkampe nipa be 5 esima ko ye ho be so 1000 je medini bo na wo mo so mo 100 200 no nipa be 50 kra na de ba eno so ye betumi akoye nim kakra na fe 50 ne 20 ne 10 no ene ne obenya bia no so etumi aka ho ye say ye nya no 25th no kra na at least enkodru be enden de na ye nya minim say bibia betumi ayenti ye mo yenti adanse ni ye bra no ye ne be interview no emra. Hello, Maa Akos. Nyankopɔn ayɛ ama me na mede anigye ne aseda fa mo so ne wɔ dwuma pa a moyɛ. Mmerɛ bi atwa mu moyɛ show bi ma abɔfra kwaku little sɛ mbɛkae ya na miso seed wɔ saa abɔfra no so na onyankopɔn adom nti nyame so ayɛ adom akyɛ me abɔfra bɛɛma a ɛnɛ misumanya ba odame na so nti me ka hye nyame animonyam sɛ wode wo ho to nyankopɔn so a ɛde nyina de boa wo ne bewie oyie nso nti no obi biara o tie mo na o tie program biara ɛkɔ so wɔ Ghana a obi biara ohia mmoa wode akoma pa eso seed ana de akoma pa boa nipa na onyankopɔn so kya ebiso so medam ase sɛ me so meyɛ adɔyɛ na ɛma kwakuleto a nyankopɔn so nam ɛno nso akyɛ me ba bɛɛma fɛfɛɛfɛ a ne ho ɔda me na ase nyame nhyira mo Maa Akos na nka menim sɛ wobɛhu me din nanso mesrɛ mo ma momfa me din nto gya ma momfa me din nto gya meda mo ase pa nyame ɔnkɔ so ano nhyira mo adwuma pa a moyɛ nyame nhyira mo bebree me ba yare na adwen 10 years Maa Akos 10 years na Maa Akos no adenta friend Auntie Mary no Accra adenta wo ho na banka kyerem sɛ ma me num aduru no bi na mahye no ɔda aduru so na me sɛ wonum bi so ɔse me num bi na mayɛ din na mehwɛ no ɔno nka wanum aduru no ɔyɛ gidigidi so ante na wɔtwe ne be yɛ din achichinchin pio ni nyina wɔyɛ din na kɔrɛte hɔ eti kyɛ sɛ bitwe mu a ɛburu ma adwene ne tia 10 years ɔda pantan aduru so ante
Eti mehwɛ deɛ Awurade bɛyɛ. Me kuma ase pɛ sɛ me a meba hɔ. Meba hɔ abɛka mo radio so aka mo obi ehu. Deɛ akwara no ne pɛ wɔ ne mu anyame de me yɛ adwuma. Nti anapɛ me frɛ wo a masɛm kakra ni wate. Menye 60 years na nka mawo na me ba bɛyare. M'akyi saa me menye 60 years. Menye akwara na nka nyame adoma wo me ma wo mɛma nan. Ebi nso so adwuma yɛ basaa. Minti ma abrabɔ ase. Eti akwara deɛ ne pɛ bi wɔ ne mu. Na wɔtwe pani o hwɛ deɛ nyame nsɛnkyerɛnne a ɔyɛ. Ɔse wahye aduro no a menum bio nam sa ɛde ansɛm ɔse menum bio menim deɛ nti ama ade bɛbrɛ kɔ mu ɔsɛ ɔnom aduro no nti mesrɛ Awurade sɛ aduro no a wahye no ɔhye areɛ no ase koraa ɛma akwara no nti madanse amapa a medi. Okay, nti na danse a ɔno nso yɛ adɔyɛ ne bie no wanya a ɔdi ɛno no ɛno nti ɔnso kɔ so afa deɛ brɛ din no aba no dɔso me ba mɛbobɔ ne nyinaa fa wo deɛ bra na yɛmmɔ wo din no mesi menya nipa bɛɛ 5 ɔmɔsi maako yɛde yɛn ho bɛso 1000 yɛnya nipa 5 koraa yɛ 5000 na yɛnya nipa bɛɛ 50 100 cities deɛ ɔbɛnya 200 300 deɛ ɔno nso deɛ 50 20 10 5 cities yɛbɛnya yɛkeka bɔ mu a bɛkɔ so 25th yɛkyinakyi for 1 billion but osoro any abuafo nti woni mpani bi abona mane ma me koso ane fa de bra 0533 487726 0533 487726 0533 487726 na memodino was 0530 507849 0530 507849 0530 507849 yeah, Kodia Samba Subium said yes, yeah, Favim and Rem because a yasay, the Vimunina, ya dear Banana. A ya guy. I'm just saying, Sape, Pedra, a boy Juma. Na and Crawford didn't want dance here by heart. Say what 3 years will become once man or 3 or radio, so I know I started dinner dance will be a misano. She ya, nay, ya guy. Yeah. No question. Edama sipi mako Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo oni abadwafo nyinaa na mesade mano ato asɛm no mu sɛ nyinaa yɛhu mobofo mɔbɔ na kakra bi o de kitua bi abenya no yɛse kakra na bɔtoa nti de wobenya bia no na nso de aba na meka ne sa me wia ba ma 500 cities na mo de aka ho na bibia kama ti eto nsa fro bia nso so meboa ne de kakra obetimi bia ya na ye ka ye den chiasronko de free Pimsan Company Limited e de bro bia o hwe ya na so otie bia se wakọ ahohiahiem pa e wo dompem ana se wontini mu a edura da bia ye ka ho asem se eduro we ene betimi aboa na betimi aji wa free ahohiahia wakọ mu no enye eduro bia se agan cements vital herbal mixture ene ne capsules wo to nsuo na no atoto pa ene de aka ho empempi no wo se nkofo se e complain o musisi pa sisi ade den na da bia no ye kasa asem we se usisi ade na e bai no ye bebusa o se de na de usisi ade na bai question edi kan no if you say obi omo ta kasa no so se ma ye nuro sa matietua nuro sa na nso enko ma se sabi my physiotherapy ma ye bisa massage da bia ma to machine kura da bia me de enso still enko ni abusa o se nti de na do sisi ade na bai adekro na edi sisi ade na bai no se da so wo ho na sa bia wo activities bia wo ye ne da bia na no na da so ye de a ene no maka cho de wo be no maduro na no sa na be ye ene se adwuma semu e bia wo posture kra wo de wote office da bia wote office wakonya na wote so wa check akonya na hwe se no na di issue na bro ana se wo adwuma no ta gina ho eno so wa hwe ana se wo kra de bia unta de shem za me kansa asem ya na course ni bi ba wo betime etie nsema ya na sometimes funny kakra because obi si na den atade a me share so de wo nsusu so wo mini padua so be mi se tuntum na me na ma wiem ti imagine say me na ma wiem sa no na me se tuntum ni de ne besi obi nim say wo nsusu so bone wo so
ɛwɔ me nipadua so because all the atade color cry no the fairy mu a enya nsusu aso wɔ so nti ɛno no deɛ a ne yɛpɛ sɛ come out here say afei nso baabi a ɛwɔ sɛ mogya di afurusan ne kɔ bia so o restrict na o de bibi ayɛ wo ho na sɛ saa deɛ no restrict sɛ bɛyɛ a mogya ne ntimi ne afurusan a obenya haw nti da bia yɛ complain yɛ sisi da bia yɛ complain yɛ tibrɛmu sɛ yɛ deɛ no yɛ herniated disc anaa sɛ yɛ deɛ no spondylitis na sɛ spondylosis so a saa ɔha wei nyinaa no yɛsɛ ne deɛ ne nyinaa no kɔna kɔtɔ agan Semens Vital Herbal Mixture ne capsules no wonya tɔ wie a deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛfa yɛ numbers no afrɛ yɛn because yɛbɛma wo nimdeɛ bi a ɛbɛboa wo ɛberɛ a wo nom aduro no na ɛno nso abɛka ho aboa ma biribiaa ato din de ama wo ti di kan gye numbers no koraa na atwerɛ to na anaasɛ wobɛtumi afrɛ doctors wɔ akyirɛ ɛbɛfa na no adi nkɔmmɔ number no yɛ 0244 718 557 0244 718 557 na sɛ 0241 604 702 0241 604 702 ya ka kyerɛ sɛ wofa number no pɛ frɛ anaasɛ sɛ wakɔtɔ aduro no bia wobɛfrɛ na yɛama wo nkyerɛmu wɔ aduro no ho kwan a wɔ sɛ wofa so nom aduro no afei nso woda ɛno to nkyɛn a deɛ nneɛma ɛna wobɛtumi ayɛ aka aduro no ho a ɛbɛtumi aboa wo ne nyinaa no yɛde saa nimdeɛ no nyinaa bɛma wo ɛfa w'adidie mu ɛfa wo nom mu ɛfa w'adwumasɛm mu ɛfa wo ntadehyɛ mu ne nyinaa yɛde bɛka ho ama wo na w'akyi brɛ mu wo sisi a yɛ ɔyɛ akyɛ nam w'adwuma ahodoɔ a woyɛ sɛ taxi na wotwi trɔtrɔ na wotwi bus cargo ɛna wotwi anaasɛ wo deɛ wo afuo ndwuma na woyɛ saa nneɛma no nyinaa no wo frɛ a yɛbɛma wo ho nimdeɛ kama afei wo deɛ no yɛ sciatica no yɛka kyerɛ sɛ woto ase bonu bɛka sɛ lower spine no ɛhɔ na ɛhyɛ ase firi sisi hɔ na bɛsi woto ase na afei bonsa transcend kɔ ase wo nan no akyi hɔ nom kɔsi fam ɛhɔ na sciatic nerve no da na sciatic nerve no yɛka sciatic nerve obi bɛnya saa ɔhaw no a mostly ɛfiri spine ɛfiri akyi ɛhɔ na wonya issue no bia wopagya nneɛma bi wonayɛm koraa no bia sɛde wosi da hɔ no ɛka ho wosumyɛ sɛn na ɛsiteɛ ne nyinaa ka ho mattress no sɛn paa na ɛsiteɛ saa ɔha wei na ɛde ba obi nso nya diabetes ɛna wanya diabetic nephropathy kyerɛ sɛ nerves no ɛna ɔhaw aba mu nti ɛba saa no nso tumi transcend ba sciatic nerve no ɛma wonya haw bi wɔ ha asradeɛ nnuane bebree ɛno nso ka ho na ama ntiri no mu asisi sɛ musi pɛ wobɛte yaw na ne nyinaa mu no agan ɛwɔ nnuane nnuro bi a ɛtumi boa ɛyi saa ɔhaw no nyinaa firi hɔ kɔma wo maka baako sɛ yɛfrɛ no nitric oxide saa nitric oxide no n'adwuma paa yɛwɔ nipadua no sɛ ɛma ntini bi a akeka ato so bibiebiem ntini bi a mu asisi ɛbɛyiyi ntini no mu nyinaa ma ntini no mu ada hɔ ɛsɛ obi kyekyere nkateɛ na ɔde n'ano ahu rɔba mu no saa pɛpɛ na nitric oxide n'adwuma te ɛwɔ nipadua no mu nti wo deɛ nso wobɛtɔ agan no Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules no na wafrɛ yɛ ne yɛne wadi ho nkɔmmɔ afei nso woyɛ bɛrima ntini koro no mu asɛm a ne yɛkan mepatɔ woyɛ bɛrima na sɛ ɔbɛrima no ntimi nsɔre ɛkyerɛ sɛ ntini no mu asi ntini no mu si a baabi a mogya nni afurusa no nkɔ bia wɔ sɛ cells na ɛwɔ no nkwamoa na ɛwɔ no ɛwɔ sɛ ɔmo nyinaa ɛwu nti sɛ ɔmo anya ɔmo aduane ɔmo di ɔmo biribi a ɔmo yɛ ne mogya no ɛne nnuane no ɛwɔ mu a na sɛ mogya no ntimi nkɔ hɔ no mpɛ na ɛyɛ ɔhaw ɛti na ama ɔbɛrima no ɛsi ne trase a wode yɛhwɛ a ɛnyɛ yie no nti yɛka kyerɛw sɛ mesrɛ wo a tɔ agan na wotɔ afrɛ yɛn na deɛ wɔakyerɛ biara yɛno nka ho asɛm buroni ka sɛ coats na ɛwɔ akyerɛ no yɛmbiebie ma wo na wobɛrima no a ɛntimi nsɔre no ɛnsɔre kama afei nso deɛ ne deɛ sɔre nanso da biara ɔde kɔbɔ ania na ɔda yɛya no premature ejaculation mu nyinaa mbɛtɔ aduro no motɔ a wode frɛ yɛn na yɛsɛ deɛ ɛdi ntiɛ no yɛsɛ pem san yɛbɛmo apem asan na anigye awie pɛi wɔ fie afei nso wo deɛ low libido feelings biara ni hɔ koraa mepakyɛw woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima wonni akɔnɔ biara fɔ ɛnam ɛyɛ a mepakyɛw tɔ aduro no bi wotɔ wie a frɛ yɛn ne ɛne wonni ho nkɔmmɔ na mmoa na bibia nyɛ kama mama wo fie afei nso woyɛ ɔbaa mfikyi kom anidane wɔ hɔ anaasɛ wo deɛ ne deɛ wokɔ mfikyiri a da baako pɛ na atwa obi nso deɛ ɛyɛ amenorrhea absence of menstruation but bɛɛ bosome mmiɛnsa ne afenie ɔntumi nkɔ mfikyiri
me pa cho taduro ni bi na to a frɛ ne no ni hu nkɔmɔ afei so ɔba korɔ na o de po ha wo pa sabi wo ha wo sɛ ne ma bi yi firi wase ba bi abobɔ te sa akatoa sabi monimu a saa ne ma we nyina no ɛyɛ agan na bɛboa wo be yi saa wo ha we nyina firi akɔ ama ho atɔ wo de ane sɛ wo bɛtɔ aduro ni bi na wa frɛ numbers ne ne anu adi nkɔmɔ obi nso ya daigu no sɛ or fibroid ya ka kyerɛ sɛ o myomes na ne de ne yɛ nketenkete me pa kyɛw tagan no early myomes no wo tagan no na wo no ma ɛbɛboa wo wo de wo frɛ ya ye bɛkyerɛ de wo de bɛka ho ɛno so bɛboa ma saa ne ma ne nyina afiri hɔ akɔ ama wo obi a asi na wo ho kwan ne nyina nimdeɛ no wo frɛ ya ye de bɛma wo na bibia yɛ kama de ama wo onua ne diem sɛ de bɛyɛ bɛboa wo amma de wo hwehwɛ wo nsa aka ne nyina afei obi a ne de ne okugya ne na ya ohumogya wo hemorrhoids nipa kyɛw no ya na me ka ho asɛm a me se de ne hemorrhoids na kyerɛ sɛ ne to sabi ne to kwan na no hɔ bibia besisi ne to kwan no nipa kyɛw tutua wani ma enye hemorrhoid ɛno no nye koko de enye yanim enye yani enye yaminim ba bia na emom saa tibia no kura wakomu a kyerɛ sɛ infection bi no anya ana sɛ unya sugar diabetes ana sɛ ni nyina etumi jawsa da na me ka sɛ wani de no ida sɛ yɛ namu nsan yade ne bi ai gonorrhea no etumi ja ma wani pusa wani ni nyina no de to agan no na frɛ bɛboa ama saa ne ma ni nyina kɔ de ama kama na ukugya na hu mogya wo ma mogya ni nyina betwa saa nso na wo de ne kokɔbo yi ba rectal prolapse ni nyina wo to na frɛ ya bɛboa na bibia yɛ kama de ama wo na wo pɛ dodo atu a me pa kyɛw tie nie pa stores ne dɔso mu kakra bi ne yɛbobɔ sɛ de bɛya de aka no frɛ ya ne de aka ho wo kɔ PFA pharmacy Kumasi New Road ha ya tafuese o engine fuel station opposite ubenya aduro ne bi o dodo na de agu store maton makoma akonso benya bi Colinac ene Dani Herba nyina wo Mrom na Ashtown afei so Paul Ventures ene Misty Apidan ko mu nyina wo Mrom afei Freddy Mens ene Rock Pillar KO wo frɛ a omu nyina wo kɔ ha obenya aduro ne bi atɔ saa so na wo kɔ have main so o Kumasi Technical University gate wona wo kɔ nkɔkɔ a wo behu Isaac Drugstore na say Hillside Pharmacy enso nkɔkɔ saa so na Antiakobam ono so nkɔkɔ wa afei Fab Pharmaceuticals enso nkɔkɔ Zongo Junction ho nso benya bi afei wo kɔ nkran a me pa cho tie ne nkran no wo benya bi wo Okansi Drugline Repage Ventures Tinatet Herba Halus Herba Benice Herba Snowbird Herba omu nyina ye tufu a wo kɔ a wo benya bi etu aton Cape Coast so ye Pena Herba o Coronation Junction na mankesim so social taxi station ho na obehu Jeff Herba so ho nom wo kɔ Wakajetia so Bruni chemist wo ho fe Tamale so Legacy Pharmacy o Nakpanzu ho na ana se Japan Motors of Akojo Herba so wo Somotes ana se taxi rank wo Tamale on so benya bia na Tikobu number 1 enso behu Odalo Herba face Cote d'Ivoire so behu Odalo Herba ho ni nyina no die number no na frɛ yɛn ni yɛn form numbers ma na fe from a watumi anya bi ato sunyan so Green Light Pharmacy ene Cap Herba ena Brekum so Newborn Chemicals number no 0244 718 557 0244 718 557 na fe so 0241 604 702 0241 604 702 na ma ko me sorry so kra no ye boss Dr. James Amua ne papa Efrim na say ade to we ni so anyo wa na wiye ti esradofo nyina na we ye momo de no no ti anu mo ato manager opanyin Kofia na yeta African Africa ye ne baso obuase dadwen 4th and 5th of October 4th and 5th of October ti eto nsafro bia committee for ne ahwefo nyina obia meta eti na Open Africa yenja ne kwan Dr. James Amua papa PM Science CEO no don't speak yes ya gan ya ka say to say yanko nshira mo nyamisha so ya da se won so wo de won tobo aba se de ye bra e ba ye
na oba bɛyɛ n'adwuma na ɔsɛ aka na koma nti agan ɔsɛ me deɛ no ɛyɛ 500 cedis mede ba aba producer mede ba aba bɛboa no me pacho wonso ye hwe wanim sɛdeɛ tie bia no wonso wode wodie me se me hwe mu amu tie ye ne ade me se me hwe sɛ obi nipa be num me nyanya message bi obi se ma akoma 100,000 nipa be num se ma akogye 1,000 na nipa be edu 50 se ma akɔ wonso wode je 100 cedis 200 cedis 300 cedis me guso me bebubobodi ni sisia na bibia tumi aye kama nti wo de ba na the message aba na makan ma message bebra ba me be kan was 0533 487726 0533 487726 and was 0530 507849 0530 507849 Akoma FM na yenkenkan ema ye twa ye ho abasisia one ho obu ahu an maboa padawroma why okay within pacho ye fami Akoso Apokuya yo me name Akoso Apokuya na ofri hene ne baaye pacho me fija ache plam so okay songo me pacho be 1 month ni na me dem asembe dan mo starting for kra me pacho me nua me papa ba ye fe na kuya bedu papa na wo nan na ba ku film te ya ka me nsanti aka me ni machiri ba e na wono nso ene ne de wo ho no nko a papa ni jai koko na me papa te ase na me call nche o ka kire me se wo asase mi yenu ba ko wo sahwi e na ba ko wo kuku enti kuku sahwi ho no mo de no wono no ye nka bedu ni nua enti ni nua be ma ne ye afu na nche e na bla no yare ebo na odi wuye nti enu achi na bedu no call me papa no ho no mo se ohia sika no de akoye na ade nti papa ma ni sika no papa se oni sika sese waye mre o ntimi nya adwuma nya sika ma no nti ba papa ne se wo hye na ma ne de asase na e wo sahwi ni ma no wode ma no akoton ye na wo se wode kwa abrochiru se wode koye minim de no wode koye nti papa ka kire me se eno de ye nka ho bi se eno ye ono ni nua e na we susu ni mi nua nti nyame ya aduma wode ama abunu ni se abunu ni no eye na safuo ni ye ya se wo se wote ase o minim nua no yenko kofa eno e wo kuku enti papa no mi fi ne nche no ma anko ho biem e na mete se papa na wu eno achi na me call ho no eze me call na efuo no kwa da me papa wu na ne him ti efuo no ho asem kwa da ma anko ka na yibia ti akire na mani ba me ho so se da bi me papa kan se akire me nti e wo se bi didie papa kan ye nachi ampa ye kwa papa na busua ho no e de koto obo no mo se ye nokore papa na asem o kan mu nyina ya awe na che se e wo se ye kone ye kokko afu na o mo se afu na kwa akodi ye nua ne papa ba ne nsem nti gisi ye kohwehwe no ye difrinfie num ne ya hwehwe na ye hu no nti akire na o mo se asem na wakuko ma hemfie e na che se ye nso me pacho engineer semra ha ne ye se kasa no wo fom pa Facebook de no omo nte ne papa pacho ben kwa yo to aso a nti me ko ya me ye ko bisa papa no ase wo na busua mu na ye se no kore wo se ye hwehwe ye nua no ye di mfie num ni ahwehwe ye nua ne ba bia ye kwa ne hwesuni wo ho wo se oni na fuura number de wo hwe da chi ma e kali kokko ne se oni afuura number na me se enti betima ya yi se mum ye no na ode afu na hye monsam muni ne number enti besi da na mo de phone no kra sika afa phone so ana se mo na di nkomo ese de ko mu aye ko mu ahe se nya ade se papa sister ne se onfa number no obi anfa number ne ma menimi nua no enti ye de asem ne kwa hemfie ko samane e ko saman no e na mo frɛ no ene kra be se bosom ye chi ansa na wo ba e kwa asem no so kukuo man hene ne di asem no ye bone na wo mo se bedu ne se papa ne de afuo no eche no enti no ono de woni obi ani ade che nti kukuo man hene ka che se ontimi ni asem ne biem nti ye fa nko ba bia ye pe ena se ye yi yani ahemfie ho no kasa ne nyam nso na yakọ ho no mama saa afi kokon last year kokon no motie no sika ne nyina ahemfie na omokora no na ye nka asem ne wi kopem se ye ka asem ne wi ye ka asem ne wi sika ya omboa no tu ho no nyina no omo sa atam de ma ye nua ne se onye ye de ba ha no mokora se ekobosum wi ya wo se onyi ne ho adi ene ye de abedan mu nti madawroma
di mo timi aya aboa yenya ye nsa beka afuo no ana ye bekọ mokọ akọcha me obi anya ne de na de asomdua ba na me de bae mo adawroma yo na afuo no e wo henefa me fa cha okukom asase so okay kukuom ade na wodo wo so emme eburo ade koko me fa cha ekoko okay mu ankasa mo de mani akwa afuo no me fa cha me ni me yakọ be mpre nan kora mo asem na kyerɛ sɛ ye ka ye no ntini ye ka sɛ won so uwo case a ejapade ho asem unua bi agye akenten so be ma ne hwɛ nkoda no obi a repi wo ba obi afa wo ba anyemo no sukuni wo se enye ne dia one ne da ba akopɛ ene ho ne ma wo de asisisem be ma won so wo hwɛ akoda ya ye de ne twa wa bei akoda yi kra no wo hwɛ no a enye wo dia wo de case ne ba akoma mu nsem dwumadie so e be hwɛ aka ma ye wo kumase kumase askwa ye ne city mall no ene hwɛ ne mu emfa won enkran ba bia wo bia no o de ba ye wo reporters a ye bema wo madi wasem no achi e de ama ba bia ye ntumi ko nanso so ye tumi faka afri ha ekọ central region South Pond ye ko ye western region ya de ye ko ye follow up na we nim sampa wo de wasem ne ba ubenya obi a obedi achire e de ama wo lawyer ye bema obi de wase ye tuwa na mo court no so ye nti ye production line ye 055 2601529 055 2601529 055 2601529 production line no so wo ba na wo yira kwane a wadaworoma wo ba na wo yira kwane a wo free production line ya ya bejo so na ya kire wo ekwan no ya da se na ye free ho no na ya san aba ye save life dwumadie no so eno na ema ye nso ye kraba ye ho so sanse ye mu bia ni wa ye te sa akoda bia wu a na akoda bia wu a ye ne agie sanse ye martime enti ye gusu a little omo wadawroma ye agi o echinachi o na doctors yi ka se wonum ebe ye surgery no ye benye sika akwa ye surgery ne chinachi ye hia 1 billion mu a ansana de ode ebetutonuro ene ho niema we ye wo mu ade keke ya ye gie gawuta ganama ansana ye de nkura ne be fafidie mu a ye de na fafidie mu ewo kolebu abaya resabia ho enu achi expenses ye ka ho na che se wo hwa na yakoba 2.7 billion 22 years ya wakwo akoda na akoda nenya we hole in heart ode fa hene osuo okoto sremo ene yesu biboa no kasagu sika no so na esend sika no na esend sika no na bompa yegu so said Pastor Julius bompa ye maamo no don't lose hope odi esend na enya gidie na ode ba na chese ya bowudin no kama e de amount odifo ba multimedia ono so de ne dia ba nyamisha ena ata Richard nyamisha no de ne dia aba ata Richard onyame onshira na onye okese pa we dia wanfani dia ma bado se wo de 30 cities aba onyamisha Accra Santa Maria Ivan Bafo wo ho wo de ne dia ba onyame onshira wo bi James Agblevo okay okay waso ode edino eye James Agblevo mate yensaka onyame wonshira Emmanuela Awute wono so ede ne de aba fabra ne fa message ebra na ye mama ye be bo dance ti wo de ode ba na what send the message account 0533 487726 0533487726 0533487726 na yankin kaima was 0530507849 0530507849 send wo de ne brasisi na yanko omeheba ho emra baby bia wa wuti no eha eye omeheba clinic a ya so ye no Accra ye wo awudome runabout ena kumase nso so ye wo ebu akwase paase enyarewa bebre na erade efa me so esa
ɛno nti mepa to sɛ wotie me saa bere nko ade a na sɛ wo yare a fa wo number fa number no a mede to so no na bɔ modern to anamo ne bra na Awurade nso so ye bɔ yadeɛ so nko ade a na Awurade mfa me so ɛmoa wo ebia wotie me wo ani mu haw ani no da bia metena fidie so a meka sɛ ebifra ye won senchani bi wo hɔ a ɛdaadi ɛwɔ nipadua no emu ana ani no ɛso ɛne ɛkyɛ sɛ ani no ebifra obi wɔ hɔ a ohu adeɛ sɛ bɔ obi hu adeɛ sɛ ngusie obi wɔ hɔ a nsuo taa n'ani no ɛso obi wɔ hɔ a n'ani no baako hunu baako nso so ehunu obi kura wɔ hɔ a ɔhwɛ light a n'anya nkontɔn atwa light no ho ahyia ana bulb no ho ahyia ɛna obi kura wɔ hɔ a ɔhwɛ bulb abɔ sɛ bulb no ɛhyɛ ɛbɔ emu ɛna obi kura nso wɔ hɔ a sɛ or driver a obo wan say driving no wo hia car foforo na say yanwumra light na car na light na ehia na adro mfiamfia bi wono anka say hu ni say nani no enye entime enye kane a enye light enso no dey drive that could bit my order bonne nti say wo sa hawo no ene de mambo obo so nyina no a fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo eno akire no bi kura wo a ete esi nani baako eso ɛna obi nso so wɔ hɔ a n'ani fitaa no fitaa foforo bi aba so a ɛtene bɛtuntum ne so ɛna obi nso kora wɔ hɔ a n'ani no baako hunu baako nso so ehunu mesrɛw sɛ ɔtenatena ho a ɔho baako na edum no a ehunu no ɛbɛba abɛka de ehunu no ama w'ani no mienu nyinaa no efra ɛno nti mesrɛw fa me number no frɛ ne bra na Awurade ɛmfa me so ɛmoa wo me number no ɛyɛ 0550 57 57 00 75 75 0550 57 57 00 75 and 0594 87 39 69 0594 87 39 69 aha intimi pacho se utie me afrefo no a mo frɛ no afrefo no munya abotre saa de 05 etwato no de 75 etwato no eno no mea na mepeke saa line no aha intimi kasa wi a na mafrɛ na me ne makasa na aye kama eno akire no eni no obi wɔ hɔ a nani no etutu no obi ani ne keka no obi ani ne aprunsuo ana obi kura nso so wɔ hɔ a nani no so obi firi akire eba a obehunu sɛ obi na eba ne nipa ne hyɛ atade kɔkɔɔ anaasɛ atade tuntum na nso so sɛ nipa no amɛ no a onhunu sɛ ɛyɛ kofi anaasɛ ɛyɛ afia mesrɛw fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo anya saa emfofo ebetima dan wo kwae anesa nso a wani no ebetima adum anaasɛ afira koraa eno akire no obi ho aya na say de entintan pa esensan sanani ne eso no asa de entintan say sanani ne eso no mesraw fa number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa eno akire no obi ho akompo ehye ne minimu mesraw se utie mi na se kompo ehye o minimu a last week ne me ba ye ne me kan say se kompo ne hye o minimu na se woni sika enhaw ho kra eno an say de obeba ha oba na obeka kire oba pa se kompo no doctor na ka se omibehu a mehwe achewa eno an se me ma unku ni bidi asra so na akọ eno nti e bia wo kompo na ha wo no doctor se for se brane emfa se kai enka woni sika wo de bra Akoma FM ha se na wo de memfa duro no enchew na watwe mienu achi sa bra betena afidie su na yanhwe se kompo no aduro na me de che wo na manyo kapre no wo ho anase ni ho wo hawo ni bi wo ho a wo ho ya na hu hia se ye be kasa ho eno nti na me se so de wo ni sika na se kompo ni bi hye wo minimu a bra Akoma FM ha se na wo de ye nyina betena ha na yemfa camera ni nsus na ahwefo ni atiefo nsu hunu se de ye ka na eye no kore wo betena ase ne twa ama mansa nyina ahwe na me de aduro no ama me de aduro ne ma wo a na se aduro ne sa na wasa aba betena so ne nyina ya hwe se kompon ewo ho ana se eni ho se wo hwe na se bia wo nkan okwa wa na se wuntimi made a fa me number ne frɛ ne bra ana wo fele se wo beba ha se eni dia no fa me number na framba na man de majuska so wo ba maso ye ho ne dia majuska what you say me pese nipa hunu se aduro ni wo ho what you say me pese Ghana fo hunu di wo mimu aha enu de se wutie me na so woni ha me hwa achew me nyu peso na se wo fere se obeba ha mama fo hunu dia eno ne de wo ba maso ene me fa ncho na de tie se ekon na na se kompo no kra no wo na no manfo ahunu nada o mahunu
ntidi enti na wo ma na yemfa yentwa na what ya say na yenhwe wo na ho nto eno akire nse wutie me na se fibroid eda wo yem kompokura ayeko na fibroid eda wo yem asma how odofo fa me number ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa me pa cha me number no so ofra na se yemfa wansa Akoma FM no emanfo tie emanfo hwɛ line e busy akoso wankasa line e busy dada aha enti se ye nansa kura na ade be fra emoa ba mu ngasa ya azan line de kosoa ne frɛ se ye ye be fa se na wotwe kura na ade odi benyame a kosoa ne frɛ enyai efrɛ me number no eye 0594 87 39 69 0594 87 39 69 bia wutie mi stroke ed what for team oje ho a enye obi wo stroke no je so obo diaper ansa na otimi anante obi wo stroke no amasa bi miseme kana no achia ama wontimi nya ne ho hwe che se ontimi mpie kura kama koma we ndi kama koma se menhwe nche kama koma da metena ha kama koma no so mehwe enipa mienu na achi mehwe oba baako oba bema baako na ma make sure say wo mu nso fie ko wo manim a omuniska enu ti se wutie me na se de menya mehwe no ne nche se wutie me na se stroke ni bi de wato fom team oje ho enye manfo atwa wa be a fa me number na frɛ ne bra na awurade mfa me so mo o mi he ma clinic ya so ye no Accra yewo awudome runabout Kumase nso so no yewo ebuakwa sepase ene yewo me pacho Accra no ye masa o ba yebuki ansane aba yebuki ansane aba me pamcho mo a last week mo ba ye no a mo muki esama mo ba afie no mo fa ncheme me betena afidie so no me ka se ye muki na se wo ba mesa mo tu ka akọ me sero de maka no saa na wasa me de ye adwuma na boa musika no ho hia na yanso so wasa menum asem no so no me de ye adwuma endi sa wo ba Accra na wa frɛ no mabukiu ansa na wetimi aba sa yanso so no se Kumase ha se ne de da bia wutimi ba afei so se wo pe eba e de ato na so a wo pe eba e de ato na so a wo ba awurade e be fa me so aboa eno akire no obu ho a wede ne na si fom a na ne na ho hyehye no obu ho a wotia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress so no me pacho sanse nchani we se no so onya pressure any diabetes a edi stroke yade no eba me pacho pa tie nie obu ho a otia fom a na efom aye ne dofo se de wotia fufuo anase mattress eso no sa de ne edi stroke ba ene obi nso so ho a ne na ho hyehye ndi se de odi ointment ano ehye afa ne na ho no ne nyina nso so edi stroke eba enu achi ne wa wo ba Accra entimi nante me pacho tie nie wa wo ba Accra no ontimi enante wo pressure ni bi wo diabetes ni ebi obi kura wo ho nso so a me pacho tie nie obi wo ho a otwa me pacho pa tie nie obi wo ho a otwa epilepsy na meka ho asem no bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bo modena ne fa me number no ne bra na awurade emfa me so emoa wo bia yabo yade bi so ana yade bi how wo chiri me pacho tie nie na se wuntimi ma o me heba clinic me package aduro na me de aduro no abrɛw eni gisam ne se wo Ghana ha na se wo ba bi se hwi wo Cape wo takra de untimi ma me de aduro no bi bebro na se me de aduro no nso brewa mini kan nyi usika ansa medical de aduro na brew se wo nsa kan aduro no wia na de misika abreme na se wo amanone de a me pacho pati nie medical age usika no ansa wo amanone a medical age usika ansa na afa amanone fo no so a mo asan di sika ba mu no ni nyamaaye no me pacho mon kama koma ntomo yem ebeba dodo me pacho me number no 0550 57 0075 and 0594 87 39 69 jiweni bim 0594 87 39 69 nyame nka mo pa nyame enka ho so aha Akoma 7.9 FM and afe Onua TV. Yeda so a little omu happy on so evangelist. Amen. Ye chat for na hwefu kakra meka. Say abofra no the life is at stake. Ne nkwa no. Free nsa. Na ewiase
wobɛtumi ayi bibia ma obi na wanyɛ na wote sɛ bibi ato no na kyerɛ wokɔ na wo na hyɛden na kafra na wei yana wankasa wotibua ebetumi abufo yanka sɛ bɛfa sika no nyinaa ne tua dabi wofam de bia wobɛtumi wofam de kakra bia wobɛtumi ma yɛde apia sɛ abofra yi nkɔ nnɛ ne kyena nanka adɔkota fomfa ne omunsa enka no na de ɛha no a ɛbɛma no afiri ɔno abɛyɛ nipa no yɛnsrɛ Awurade na enti yɛto yɛ no so a waa ne to w'anim waa ne to w'anim nyɛ obiara wayɛ bi mpo ne ka Akoma wotumi nsa yɛ bio aha deɛ saa nketenkete no a wona ne yɛde ayɛ ade kɛseɛ na yɛde bebree abɛfie ama wankasa waboa ama nipa korɔ ɛho atɔ ne nyina hune wɔ ne gye enti aka wei so yɛka sɛ yɛsante kasa se ɛtirenti a yɛnyai ɛkyɛ soa enti yɛbɛsrɛ ɛtiri nyanti ayarefo no mo nkyɛn daa na da wɔn bɛba biara nso no yɛda Awurade asukwa sɛ Awurade ma wɔn so te wɔn mo a ɔfa so na wɔde hwɛ sɛ nipa ɔte sa enti yɛde ɔbɛtumi na abɔfra yi n'ani ngye dansa yɛbɛkɔ akɔtɔ nsuo pakɛte baako ɛde akɔma ne maame sɛ ɔnyi ni na awɔtwe da deɛ ɔde ba no ntumi ni na awɔtwe da very good enti wɔde fabra yɛmpɛ na awɔtwe da adi yɛmpɛ tie ma me nsew nti wɔde fabra na afei yɛnhwɛ yɛmfa nyɛ abɔfra yi nkwa yɛde sika na yɛade mama yɛde sika nti sika no deɛ wɔwɔ no fabra obi a yɛ ne fam deɛ na yɛnhwɛ na abɔfra no ngye na mmisa abɔfra no gye a wankasa wote wa wobɛhu sɛ meka ho ɛne yɛyɛyɛ Awurade nhyira wɔ mo nhyira no Awurade nhyira wo sala Awurade nhyira wo Muriaba Akoma FM 87.9 Kumasi. Go branch. Millicent Pra ordinary aba Millie onyame onkoswana onshraw patience enso ose ordinary aba or the 30 cities and abeboa inti fabra na send the message so let me see bubo din ya ebebo din Augustina Hamilton also ebibi aba already nshira no 0533 487726 0533 Akoma FM 87.9 Kumasi. 487726 Mebodino Juliana Ajazi also EDB Abba. Already nshira Julie 507849 0530 507849 na Yemodin and Yeti Adansi Senika such that will know. Ebia wobɛka sɛ medeɛ mayɛ adɔyɛ no mayɛ adɔyɛ no adanseɛ no ebia mensa nkaa me deɛ ɛna mɛka no mɛsi no nsia ɛbɔmprɛni da kɔ ebia ɛnaa no Akoma FM 87.9 Kumasi. ebia ɛnɛ akoda yi so ɛna wo nso wodeɛ no wo kwan no ɛbɛbie ɛde ama wo nti sɛ wo bra a na woanyɛ a wo nso wo nhyira no ebetwem wonya wadanseɛ no kɔsoa na yɛ nse na ebeti so fɛ yɛti adanseɛ wɛna na sikapa ɛfam de nto so no Maa Akos 10 years na Maa Akos no adenta friend Auntie Mary no Accra adenta wo ho na mba ka kyerɛ m sɛ ma me num aduru no bio na ma hye no ɔda aduru so na m sɛ wo num bio so ɔse me num bio na ma yɛ din na mehwɛ no ɔno nka wano maduro no ɔyɛ gidigidi nso ante na wɔtwe ne bɛyɛ din akyinkyin pue ne nyinaa wɔyɛ din na kɔrɛte hɔ eti kyɛ sɛ bedwe mu a ɛboro ma adwene ne ti aso 10 years ɔda pantane duro so ante eti mehwɛ deɛ Awurade bɛyɛ na kuma ase pɛ sɛ me ba hɔ abɛka mo radio so aka mo bi ehu
deɛ akwara no nnepa ɛwɔ ne mu a nyame de me yɛ adwuma nti anapɛ mefrɛ wo a maasɛm kakra ni wate menye 60 years na nka mawo na meba bɛyare m'akyi saa menye 60 years menye akwara na nka nyame adoma mawo mmarima 9 ebi nso so adwuma yɛ basaa menti m'abrabɔ ase nti akwara deɛ nnepa bi wɔ ne mu na awɔtwe pani o hwɛ deɛ nyame nsɛnkyerɛnne a ɔyɛ ɔse wahye aduro no a mennum bio nam sɛ ɛdeɛ asɛm ɔse mennum bio menim deɛ nti na ama adeɛ bi bɛbrɛkɔ mu ɔsɛ ɔnom aduro ma ɛyɛ asɛm o mehu nkora sɛ yɛ ɔn sɛ yɛyɛ baatae no nti sometimes yɛde yɛ ho hyɛ shoes nim sɛ yɛ mma anka yɛbɛyɛ dɛn because akora na no nsa nte yɛ sɛ de na ɔbaeɛ no na wɔsu saa ɔn sɛ wɔka sɛ menkɔhwɛ no na mka sɛ bi a ɛkɔm na de no anaasɛ ba wotumi ho sɛ ofili paint but na no nte yɛ no nti ɔntumi nkyerɛ sɛ ebi a mama me ha anaasɛ me ha yɛ ankasa menka yɛti anka yɛaso yɛti akora nkwa wanya bɛyɛ 4 years kora na wotumi sɛ ne yam kora yɛ ne obetumi akasa ebi a mama meyɛ funu but ɛnam sɛ na no nte yɛ no nti no ɔnhu pains no baabi a ɔnka but wotumi sɛ su na wɔsu no yawdeɛ ɛwɔ mu mama from Genesis to Revelation it talks about love and a giving ɔdɔ ɛna sɛ wo ma and I believe sɛ woni ɔdɔ a ebi a papa bɛboa me hɔ mehu obi a ɔyɛ adɔyɛ a oni ɔdɔ obi ɔyɛ adɔyɛ biara wɔ obi a ɔwɔ akoma ɔwɔ ɔdɔ na bible na so kyerɛ on sɛ Deuteronomy verse wɔ yɛ anayɛ me de paa wɔse sɛ wo nua no mu dane ohiani wɔ kuro biara apono mu a asase a Awurade Onyankopɔn de rema wɔn no so a imprimu akoma na emom bie wo nsɛm ma no de ɛbɛso no hia no so enti enua by 22 years osua sɛ ɔbɛfa saa situation mu mama yɛahwɛ a on sɛ Ishmael de yi na nka ɔno nko na yɛ baba ma ɔdɛ ma we so baba baako pɛ ɛnso wo hu de nti asa yare we de bia meka na ɛnso so no ketua bia yɛbɛtumi de aboa wɔn mu bia little womi sɛ de yɛ ma Priscilla sɛ de yɛ ma little kwaku ebi aba ha yɛntimi mubodi ni nyinaa no adɔfo yɛbɛsrɛ mo ketua bia obenya bia fabra o ba aboso mpae wakoma so ade bi ehia obia no kagu so ye ogide sɛ Awurade Nyankopɔn bɛfa adɔye yi so na wayɛ wakoma so ade de ama wo happy birthday Uncle Nkum. Wonderful. Oh, that's right. Eradi Shirano. Ay, Tina Dabia Oba Juma was sa. Daddy, what? Say bam. Oh, Uncle Nkum. Eradi Shirao Yere. Onshirano. Erade man insanu adwuma enye ye. Ne yere. That's right. Yes, that's right. Yes. The original Nkum. Mrs. Noah Kasa. So obi fa kire bia wonya Mrs. Noah Kasa nie. Wow, well, would you when you are targeting the Aoboa? Oh, didn't win. Baby, my own. Nipa didn't win, but Obi so are crashing. Obi so are crashing. Oh, crash, I ever crash. Oh, crash, I ever crash. Oh, Radin Shirano. Unshirano. Akoma FM 87.9 Kumasi.
FM 87.9 Kumasi. Akoma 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 FM 87.9 Kumasi. Headed Mark, Jimmy Yakman, Ewakuma 87.9 FM, or Dama, baby, I will be no now was sending so some keys here. Now, me, I do what you know, the baby. What do I send back? And ya dear, just say, what do I send by? You just can be ever ha. And it's all one cry, Eastern region, Western region. Baby, be which ye not sure you know how. Said Bemana wouldn't know when Shan Cordano, meaning all the back, your Beshaniaka Ediama production line. 02-055-260 Akoma FM 87.9 Kumasi 260-1529 o de ba ye be hwe na ya ka de amount ye wasi ye follow up ye be ye follow up kama na ye de amount ye she's a double ma ono and na ma me regi ahye na wotwe mu na wa ye me makeup we she's e wo Kumasi Sports Stadium one unity oil any division mo wadama wo pe rig and as a working makeup week bia wo pe bia no wo abrochi de bia wo eya fa twa na wo de fa WhatsApp no na onye bi ma 0249 155776 0249 155776 0249 87.9 Kumasi mi bi a mehye bia no you no na you working makeup for the kwakoye photo shoot no so kwa ba ye dia ma Josie Fashion ono so na ahye matade kama free koto pepe Josia and a mammy and Tadia Eshe, Namidia program no,
na Josie will Kumasi Bomboso when you meet me the sport and the Shenimo Bomodiana for Josie fashion it was 0243 433 465 0243 433 465 na Josie and Pamo Nieman Emma who are waiting at you here with the measurement Ebemano na Akoma FM 87.9 Kumasi who want to within ewo umudie no pepacho nyame ya do me free ko ni na no ye bebu bodi ni na e de amamo kama agudi mu akonfo begiega Suarez Little Pepe Mohammed Yakuma Sports and the eto no so